edibunya pa obetimi abafia da bia ukwa da bia ye cancel ye trust ye hwanyankopon ma asane o ma bone ko akekere mu mfinhia bebre awurade na ntumi so eye adwuma bebre ayaresa ye adwuma adanse sane na homone so dwane fia metome za froze fia da bia ni mu enye hu firi mu bra na awurade befa me so ye ho sankire ne asam na obedi ato so no metome za froze bra beye na obedi to so no yempo ani mu ahwe bra e beto an hwemu ama wo hu na no pomasi bire odwuma no ba bia wo pese wo de fa pemnisi no sa fa pemu e bebu ana sa mu awurade befa so aboa wo ade pam ba bia wo pam no no obi na ade no ho no pam bie wo do ko ba bia na mfa ho ko ba bi awurade befa so aka oba bi ba okunu oba na oba ho no wo de okunu anante ama okunu ni niwu so awurade befa so aboa wo etwe yare bia stroke hepatitis HIV yare bia da wo so bia awurade befa so ye that's yes ame ukwade be counseling yet fancy when nyame makotojo tukotojo na efiada empire bokese na awurade fa so sane nyame ma meton sa so se fiada enye hu mfiri mu eye prophet kinsi jamfi bible no kwafo awurade de me ye adwuma bra na be so hwe na wo be ye nhira awurade nhira o onka ho na me na wo kasa no awurade nka ho bye bye bo san kase pa You've done so much for me, I cannot tell it all. If I had 10,000 tongues, it still wouldn't be enough. Tuku na kwama really. Kiti Jamfi Bible no kwafo international power pressure bo man point government hospital dwumadi media me Bible na di dwuma me na Nhyira FM ye hwehwemu hwe amanfo hawo amane de be bare de be sie nyina ka kira amanfo e pa no pomasi bi e de manya me ma no ene da ye efia da kese e pabo kese omo mo ba ye hu de Awurade fa ye so ye ba bia me giran e ma so de fia Bible ye nko me sani fa so se me nyina ma so de fie na me gina ba bi foforo bi na se e video ya enko me sa bonkum so ten wow that's how do me wa obie pe watie amane da so odwuma nkoye obi akekere ya bo odua sunsum na awale samaye basa bosum bi si ofie edibunya pa obetimi abafia da bia ukwa da bia ye cancel ye trust ye hwanyankopon ma asane o ma bone ko akekere mu mfinhia bebre awurade na ntumi so eye adwuma bebre ayaresa ye adwuma adanse sane na homone so dwane fia metome za froze fia da bia ni mu enye hu firi mu bra na awurade befa me so ye ho sankire ne asam na obedi ato so no metome za froze bra beye na obedi to so no yempo ani mu ahwe bra e beto an hwemu ama wo hu na no pomasi bire odwuma no ba bia wo pese wo de fa pemnisi no sa fa pemu e bebu ana sa mu awurade befa so aboa wo ade pam ba bia wo pam no no obi na ade no ho no pam bie wo do ko ba bia na mfa ho ko ba bi awurade befa so aka oba bi ba okunu oba na oba ho no wo de okunu anante ama okunu ni niwu so awurade befa so aboa wo etwe yare bia stroke hepatitis HIV yare bia da wo so bia awurade befa so ye that's yes ame ukwade be counseling yet fancy when nyame makotojo tukotojo na efiada empire bokese na awurade fa so sane nyame ma meton sa so se fiada enye hu mfiri mu eye prophet kinsi jamfi bible no kwafo awurade de me ye adwuma bra na be so hwe na wo be ye nhira awurade nhira o onka ho na me na wo kasa no awurade nka ho bye bye bo san kase pa na me pamun se wo fre fidie no nko ma ba me madwuma me okwa no aba okwa me nyame hyiraw nyame ba wo ba me so ye me ni anwodren wana na me pamun mo ma na ko ka no na ubo mi ko no na wo no to na itia me ma yasi wo no to na tia ma yasi na ba me so me ni bere ya me so me to na neju Mr. Tony Neju. Osam Joseph, DJ Don Rich, for video no to Facebook. Na enkrofo enko hwe asem a ye ken entokwa esi ye eti me fa ke fun that so Facebook that so
kana me media TV That video no and I show our Nhyira Facebook 104.5 FM and YouTube so so for the run neck no or Atalia system no mo so kra microphone we dey man so train sem etiefo etokwamu ya de e mari bia be pata sofo se sofo jan tokwa ya wukun ye ni ha sofo arashe kai wakopem papa no papa so kwakwa na se ye ni bi wutim se wagengam pa e ba kai sofo de brika sofo de vimpa wutim se nyamini pa sabe na wo mne sare wadi mirika toa papa no wabra papa no fa taxi bi nkyɛn ne dia kɔbom ya sɔfo de twɛde fa papa ne ti kɔ ne tiri hu nyina sɔfo wabuturo sɔfo sa bor kɔnɔ sɔfo sisi ati guɔ sɔfo pɛnti de guɔ kai taxi no ɔmo pata sɔfo beti ana so ntie nyame nipa tim sɛ nanim nipa bia so akɔ abonsam adwuma no anmu abonsam sam tim sɛ sɔfo ani mu abonsam sam pa wa muna hie sɔfo defend the faith ɛda ko kai papa so akɔ gyina ma bi nkyɛn ɛto mane no ɛtiefo sɛ mo hwɛ Nhyira awurade nyankopɔn a fight ne yɛ fight o fight papa na me nipa ɔte ha yɛ ne ntwi nkɔmɔ yi yes emna papa de kasa saro wo hwɛ video na tia o se ye nyare kwatia fa makɔ no kura politin bag and minim ne no de politin ne ye ema bi so ton ne ma ho omu twam no omu pata sofo ye pa chew jai ye no ne wa ha uprichi wa ha wo de ja papa man fa musu nko sofo se musu we pa de mema de asame wadi musu beka ye was wadi aka da so for musu we dia mema de aka kai so for rashe wadi benkuma to twede microphone ekura nifa ye hwe no de microphone be wadi microphone amobi so for microphone da so kura no yes papa so steam wonu obi be ko so man sa so wa hajake and we jackle peg kai so for rashe so for ko to twede so for ko to twede tie for pese mu ba bia otu ni nan ko wo papa ne sabe what o geji so fu geji ne hwa ntem ne sabe ne be man ntem ro ne na wura ho no de abuo mu so fu a wo kokum nipa woni de abomotazi no ho kai so fu to twede fa papa ntiri wo sa ain't everybody. Me flash ante mampo patase. PSK no. Se me meti bomfa. Bomfa bu de ne wo fa de bomfa na wo. Okay. Ma me dia asem na de nam. Me pa cho me ni me kuna asem nam de nam. Yo. To aso man tie. Me pa cho me ni me kuna te fa de bomfa. Ya wo memu nan, oye me ho ade. Ansa na mbewo me ba pani na me ma me mo wasase bi e wasante mampo me ma me wo ne ba ko pe me ma ne ka ho nti o masase na otoma se e ma ye wo fie no obi akunu pa onye yede onye bi ma no nti mi kunu koye me bra adwuma wo asante mampo ho ene wo ye dampon mienu ene wo de ma me nti di mo na ye ntem mampo ne yete tafo ene mi kunu enya iska na mse me de account de kwa GB wo bomfa nti yakwa ne sika na yese yetua no enso e ma na 20 minutes o ka sa aka 7 million nti mi twam akọ patase mi duo na chese me fa mampo na obiti edan na mi kuru ye ma amenim na busa ne se e de hwan na etede ne busa aka che me se edan no de ama ha na plot na ekwaje ne wo bomfa no sika na anso nti wo de se sika ne bia ye dai akoso so atua akawi na omuti edanim na e watafo na edan etimisi wo bomfa ye wie yetim ye ko 7 years ada me kuruko no krom se okọ ayie okọ na menyem me ba no me ba manene awo 9 ye toso 9 no me nya boso mensia ti wo be free no menini ni asem bia oba o ka che me se ade be che me na awotwe o ye fiada aka che me se obenya ho nti min free fie ho ne busa na se ho obenya no ho se awon de oda se me free fie ho min ko mi kurum na me se me nko
okunu aya me kunu atakofi ofra asante mampo benim ena atakofi firi me pa chan udu benim anifie ofa he ofri mampo ko benim a e wa ahemfie na chi so ofri painting ai e ko benim e wa ahemfie na chi pa chan we de me akasa mpeso aso benim asem ne ye ka no atakofi ofie e wa ahemfie na chi wasem ne ye ka to aso me pa cha nti e ba se ye kwotena bomfa no ko benim ayie Mamenkai ahwefo ene atiefo se dwumadi a yedie efa Spiritus TV ewo multi TV box no so sada ena obehwe wo Nhyira 104.5 FM o Facebook Twitter and Instagram Nhyira at Nhyira 104.5 FM YouTube Nhyira TV ena obetuye tie wo Nhyira 104.5 FM dwumadi nyina egusua etwaguo Spiritus TV yetintim so dendende ya bo adwuma dendende moso mfo ko fijima anko na ne ba bedwafo no matran ko dwanyina ya krado ha eja manso opoku adwuma David o ha sana Stephen akwasi buafo onso etuatua Daniel eje mensa aka nana kofi eje mensa otua ena Paul Kofi Jima Ankwana menso midi minamna mahoi DJ Don Rich on the na hotedi no ano daso yusu wonso na die ne nam fidie so fifa enframamu die ko TV so any Facebook ne onua no okeka aka hu nyina na okọ technician so tutula pato on the mic yo ono ene ho sana Ericus ono so no reception ena drivers no so hwan Edi ene Michael Edi ene Michael omonso ena ehwe de yakọ script on duty Mr. Tufo bibia dana kwam boko yeto aso minu aba ja eti ukunu etu kwan oba e no sesesa nema ne frifio ba cha osi mi frifio na aka wanda amrenya na awotwe na ka che me se mi frifio na wo benya ho ono awonan ono ma awonan wa wi saa sebe oba no anana wo wanka no ba cha debi o wi anu otu ba cha no apepa ho Bachan. Anya no hwe. Bachan. Wore na wo na awie no. Sa be de se bo aye Jesu. Ti alomifo meto me boa. Bachan. To aso e. O ka che me se me free fen wo nya hoho. Nti se me ko se me nko wo se mankwa obabo me so so wabo me. Ma abo me matro mu baako. Ei. Emoja atu me mpre no. Nti me hwe na wo ya na che se e se kwa na me de me ko. Obo me pa. Se wa any day. Sase menya na hwe kwana se be obu se masema ne ya ne bu efu a ofa bibi kwa da bo me ara oruso e pa cho da bi owa ara ni patent ne kokko saro e pa cho nti e ba sa na waka se mti ko wura dem se na me nsanto so ahono me ko wura dem se bia me kwa ko rote bia wonti bi nye dai e mo me wa bonten wo me wura de yeso ya da na hye animu ahwe imula hon ma me hwe empoma mti o gina ono ayekọ me pa mo che moduru he na wo mu ka fon so de ono ne kasa na meti nati okay nti me wan saka me hwe ahwem ka besi e da na nim honum me hwe na je se ne maame me nkuma afo mienu na no fa ase baako nti me pie eda na chi sei aba tiesi na me hu se ma se nam da na ho o ya se atakofi nti se de wa ye ni ka beti si benimu ankeye na ma se ka asa what's your friend say odema akuamra also obenim ho o sant obenim ho ena ho abio nkuma for hwan e friend ti ba ko di tiwa ena akọ omre free falling country benim eba ha na wa fa asen so de kodwobo ache o nzu twika o mampon station ho kodwobo ache mampon station iba chan benim mampon iba chan on the car beso kike davan on no na twika ndaba fofo na mde ne bae se minim so ne free mampon no mde ha besi ho omo ba ya me fa chi onya se me kunu abom no ma no nyina egu horo nti me o me kuma afo no yim no ma amode komisi ati wa akwa na no no wo pem me na me se sister na ma ya odai obi amenyo na wo pem o fa free me so ko nti bi tisi fo na me se mase na me se awo nti wo na wo ba me kunu ashora pase me ko me kurum me pa acha ma ya odai o ti fru akọ na obayie bon samo te se wo ma me ba ho nto me se me betana ha to ko kurum na me se awo na me no wa se ade atano no ma me dana me pa acha me nim o pam ne no do ma me abesha na pa acha enti change my friend to be ira bre ewura di nyame
enti me pa cho e ba sa na je se me na mo twa me kunu bisa na wa fa ase ko dwobo ache se wo hwen o se wa ko wura dem wo se ko twene bla e ho ana me kunu ase na boy ni gina na wo se da wusuro no de me wan se me kunu abeso me mu o twe me fam wo steps no so abeto fm e so abeto fam won se de ana me gusa ma ase se ma ase nti wugina ho ma abra menyem menya obisu minsia na ma me wona awo bayi na nti wo hwama oba ede ne nsa e twe me bahwe fam obi amanyem nti ma me ye na wona wo kan te me fam bayi enko na won so betena ha bi ana ja omo mbo ye lia ho no mbegina ho ba san so me kunu so wona me ya sa no a omo mbo ho no na obi aya aka oba ho anu apam so wona ne yira asem nti omo so je gina ho na mbo hwe ti bla ba akona ka se de wo ye no die bibi ba me de me ye dai meka evisa me nim bia meka ehwana mase eye ba aka no homde nko hye kan nti driver no busa na se ade no wose won kwa na afero abetena ka oduna betena mu a ja no na won tena front wo obi ante wo mikru ka chen se me se me nko de medwane na kodwobo ache de na ahye me na nkuremu ha ana mikunu ne na ahye me na nkuremu na ma cheche me ntase ekomechi ana driver no busa na nti ade a wo ye nui nti ye oso me ide de oso won ko ne de me ja no obedwane eja me pa cho nyamienum ne yeginan misu ya kaka mampon e ma ye duru mampa tante mampon wo de ko emprim hon ma ba ya politifo no egina no me do am se me pa cho me jonso driver me kru kache do bani ni se na on na be ha on na me na me be ha no na on na ha no na ma jonso agu me ho e wo ka anim o ma jonso ma jonso agu me wo ka anim me afa me kru ye kwa be ya police phone gina no wo de ade akata ma no se me su se wo pagefo me de koma wo ni jimini no na me se na nti bra tade be pa da be hye wo mu a nti wo ye sei na oja wo me ko ndi ya ko saka na ye Mr. Jumo eyo na wotwe da e wo nyina mpon idi koko papa pa chan nti ba se na blesses na hye me na se me twa nyina e da hwani ana me pa misraw o be sa ma ye madi wa ha ye nka ne sa ka foforo o so die nyina nego abontene maja pade da ahwenim ko bia wade pe ni me pa cha ba sa on bi ko mi krum ana me ma me bi sa ne se ata na me ma me dwa banche ti na da yi bi aba hata no ma we fie ana o yi ntoma no e wo soro se o de kata me ho to mu ni mi si wa no mabu awe ana ma bi sa nza ata me di wa wuda be na se me ye wo die na de be ye me ba sei nti na boys bi wo fie obi hu ma na wate afa ha we hu ma na wate afa ha sei
ana car na omode baaye no ana me sister baako e ka say driver ada na hu say na afa police station ana na mi kunu e ko bo me sister no ana o mutena ka em no mutu na mko frem fa baako frɛ fom e baaye ana o say esi a me ho so abia na ne wo fa ase na car me nsa ha ndi sana tell you mbeko hospital na mde makọ maternity ndi ko do asante mampo maternity ana yeko na omo say doctor ko baby ko yo operation ti mentwe no oba nti me ko nya me maame me wo fanza che ma ha ana mde ko duru omko mo so me ko twa me scandal hwe say ebia bibia ye dai asia ti me ko no mka che me say me maame fin na adana asem ni si ye no maame mpagya ade mood ma wo dia be difem omo ye me ntima me mpagya ade mood bibia me nya bia me maame na entama me ona mo ye ya me ko fi no mka che me say me na me wo musa mo fa se na die ntina se mko twa scan na se na watwe ne sa eda no ye omo ye me sa ade ntina omo be twa scan na bibia no de be na akoso ma bibi sa ede esi ntina me nka na mo fa se me wo fuom na be frem ti de wo bia mo na me maame busa adwo na wo hunu ye nti mo nka wasa ejimia ka abra ho ana meboa me chesa udo kru na wo ku no na me maame ka se ma no no ankasa na me ka ma sem na doctor no se ete saade a se mo je tu betumi awu bet nti mo nko report ma apos for ma ya ine ko ye ne de ko ma mponten e koduru ya mo hu mo jana na dada mo na mo sante dia police penny wa ha nti yenko no office ne ko ho wo hu mi ana o se asem no we de o ma bebura fi abetwe wase na no kra no na kwa na fa so ye dai eja wo ba na se na ma me penny mu ka wo de aba wo na yese nka bibi wo wa wo hwe na wo ka nti ade a chie e be ko dwame me am de me ka e be ko court nti mi kunu aswafo o di otaben ewo what is it otaben akwa ewo estate ebuokrum airfly ono so me kunu me kasa bia o sesafo ne se bibi to me so nti me ma no won tuma me tem bia obaka me kasa bia sofo ne se me be otaben na so nda o fa hin asore da o na sore da se de watu na me nimba bia je sei what the number me de ni picture kura ba fa otaben ni picture bra ni ehwe ure kasa nti wakasa na ya se ya call police station o mo ya se yanko ye krum na ade asa de kye yemla na yankoche mikunu ene ne nkrofo no na se mikunu nkrofo no pa na o moda so ete efie ho na ye call ho ti ye call hospital ba na ye call koduru se pe na a police for no ye se ye kwa de wo ho bia no e de no mba ba ye kwa na ye se mikunu ni ho na wo kwa adwuma ana ede ne maame ba se yira ane ne nua ba no se yira obaba be pe ne maame ana on ba no me maase ne se wo yare ho ahwan wo yare de ne no mo se do won kofie na me kunu no ene ma ade nchi ade chinya ye ko yo me se ye mra na o tabe no ehu mi ana o sore ko police penny ni ho afa de ko police penny ni mo se mo ko fere mabusuafo ni nyina ye dai emra ye ko ya police penny ni se me na mete wasem e maame ka se me de bako adwabe na so ma me se asa na wote police penny ehwa na mo fa ba hwemanim na me se ko hwema ofani mo se ma te wasa ma me ho kura adwiri me na so fo ne te eho na me se na agya me pa achema ye dai me wa fa kasa na police na tia no o se kwano tum police penny o man ponte and dey me se da edi brebe say e se ko mfie me ansa Kofi miensa ene am se nyene no o nanu ye ya ntimi nchire asam na dane afa de wa asofo ne se bibia kaka papa anka anya dwerede afa de mo fa kasa wa se kwano tum police penny no asofo ne gina wa se asa na menua baabi ani ni kunu ti da bia he ntokwa de afa de awie nse menua ba no ni kunu de aseja de ba yagu bibi mo na wu nti se wujimi wa ankona sa atakun wa na opesofo no on so kasa wa kasa na me se sa ene je se sofo wa na police penny aka se mon ata kofa mon kona mon kotense na mon koyi ni ma ata enko ne baabi ene ja ede ye na ede asem ne ma so ne de ko baabi me di ade mi kuna akọ ho ama ya twie lolo fe me ne mabusu afọ ye ko ye ba mi kuna ede me ba se ya ene ne ba wase na yire ne me
ene ni odi mi ko duru fi asa eni na nsa mi kunu de waka na se ne ma me se akobe ni mayi aba mi hia no kwa na wo se ebu me ma me se me nka nkire wo se wo ye bayifu na ma ne bribe mpire nu ese wo ma kwa na me ata ese ne ma me akuya mlase me me bayifu mama ne bribe mpire na tete akuya mra nso bayifu sa na wo pese wo kire se obi bayifu se be awewe mo ona te wewe bo nante ti se wo bayifu a ana akuya mra nso wo ma ne bribe a mpire nu na tete akuya mra nso bayifu ti akuya mra bayiye part 1 bedim akuya mra ne bayiye part 1 to aso enti wo se mimi o makwa na mimi nkunu no no se o makwai ana me se na blata asembe na o ka ne se wo se me ma me ne ka kire me se me bua o ko ba bi o ko beka enti wana me so me ko on so kuro mo na do hia ma wale nso no ewo e da ba ko na pastor yi ma so me hia ma wale so enti be ko aya na mo ko asole be e pa cho me ko Pentecost on so ko presby bedim presby me pa che na me so na me ko Pentecost ne ukuru me hunu foto gro ahwa me hunu enti enum wa na me ko me krum ana me kunu aka che me se me wo hena me se me wo na onu ni krum enti wa na yeda no efe no fon so no se ata boy me wa ha na oyira aba na oyire unu se wo ba ha wo se me wo adwuma me ye adwuma me gina soro ana se sa no se oyira aba se wo ba ka che ne se wo ma me se oye beifo enti wa ma ne bible o se amen sai ko fi se wo benum ka ko bisa me ma me ho na me da na ka che se mintina se ne me ma me ne ko ye na omumenu edafo mienu ba ko nso so ewo patase omumenu ko busa eda ne se ego busa ma se eye no kora o so fiti makuma no o mbatina mo pam ti wa na ese ka me ba bi o ba hwe me ma se ne se aye no kora ma ne mpem wa ha empirenu eno o se ana busa ne se enimu so ana se o se me ba ona me se ase woje sa mpem wa ha empirenu eni suwo ana wase na wase aba no ama wo sika mpem wa ha empirenu che se o se ma me bribe nti menini mienu asem na me se me kuna timi akofa obi fra bonte so ma hwete me baifo asofo no aba ofo no se me hu bibia mo no sofo na ya aka e wodun kwa okofa we no de na aba kofa we no de na aba me so me hu bayi kro no a me wo afedo aka che me busuafo ma o nhwe me eni na nsa me kun ene me nya aka me koda bonte komatifo wo bomfa nyina abam o pamma me koda ha me yese wo boro me o bo me ma me ne me man sori fini fie ene watu me wa ye ne flat me enu ene watu me fi bebe me ne da no e de o ma hai ene no me to da ba akum e da ba akum mo si mintu fi na ne ma me se meku no nti na dua na kra na o da nwa ni sie dem o so de jam so bija o si mintu fi da bia wo hanko a me su do kan se na so fo ne ma me se me baifo na me baifo de amampon da na wo si ma me no me nkokotrem e da na so be de kon na me na wo se na ye na ye ne me no ye de me kwa na ye na ye ne me no won hwe me nti o ma me je da na no de ko ma ha no fi ni nsem na me de ma hai me da fam ne me ba ene ma go se wa na da so da me ku da mpa so wo uniform ma nkrofo ne mpra na mo da so ana me di fom me diska me koto fom wo se me nkwankoto mo da eda anim no na me nkwatena honom enti me pa mo cho ana me sa ansem we so me nua ma mudi machi ne me ko ba bi nyina apo me se me kuru se me ba ifunti me mfiri efie ho a me mfiri wo me so me ko no ba bi a me ko obaji me firi me ma me mo nsem to wo so wa ja me di a wo ko ba bi a me na me ye no enti na ma da woro ma me sere mo yes Mr. Mobi didi a on fan cheme yes was be bo bi ntuo paasi baby ai wo batena honum na police phone ka say me metena fie honum oba ya me bia me kunu nda na on fanya fa ma hall ho no do anyum na wo se atawada na kotena hall ho kwa wo se a wo wada de a me so me da na me ne me mana koda man fa ha no afiri ba bia o mo wo no aba ne esi ba bia me wo me ka wo se die na me ka ma bom pa ya ba ada na me nkwa me kwa asore me ma sora me bom pa ye ma bom pa na be ne o ha na dwe na me bom pa ma che no o be ne aso ne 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 ka wo se me ma me eto wonum no wonne nti wono so ne a hwe ma me ama ne ba di mani sa be pem ne o so na wonya me hwe me ba ntade kura bi nhye won bi wo gumi de se de wo ye no ama me bra me ska se me fanton no ma wa fra me bra na ka che ne se me bra dis ka me se na dwuma wa sa ka che me sister baba ko
say me be you say me wo honum obi am obi am say me be fo me so be yem be yem nti ne ma me na was me ma ne bribe no me pa mo chaw na me di semada roma ma tese ha me tie mu mo hwehwe nsem mu mo hwehwe me ne mienu de ya ne ba na yefo no mo hwehwe man na atakofi hu wa ware atakofi fie se ni me pa cho 14 years e de ajapade na watimi ene atakofi aye 14 years me pa cho ya sifie dampon holo ka ho ya nwotwe na toilet and bath so mienu ehyem eno na yaye bi nso wo masante mampa wo se me de ne ye no enso ye mienu eno wo se ye me de no so de ne nwotwe no o ware no ajapade amoye no e pa cha ene okra obaye ne ebeipa fise se wo beifo ena baye timi atai wukuna chi amna sifia baye we bi de nka kama pa salamu amadaro ma ba bia o se me ntum firi ho no me na ajapade me sika wo mu bi ma di wo bibia wo ti on che se do paso wo ye ma fa ko busu afo se no utu fi ona se ni e fi ora meto se me wo ho ko se ra no ka che me se wo nya me fie wo biem o ma de se bo me tirim na pa be pie obatwe me fra dwaye papa na be pie so wo be dwaye no se ada wo bodam obatwe me fra dwaye papa no e wo ka che papa ne se me mo nya do ma me ntum firi e fie papa no ye nuro na pa se wo ntimi nya sa ka che papa ne se me se o ne ma me e baifo na papa no ba ho me se dwaye adwara na me ba ha no me se dwaye no obatwe me fra dwaye wo se me ma papa ne sa ada na ba yi wo yere no ma che me wo ma na se papa ne sa tawa dwen nya me ko wa ro ho adwae no me pa cha nti ese no me se ma ba ha se no me ko no wada ma fa kire wo kwa no nwa na me so akoda ma tupunum me ne to akora misuro no de wo ye no nti me sra mu amada roma so so waja ma fa ko me ma me ko gi bi firi abeton from awudia me ka kira taro bia no otie bibia ye wo ne akoyi a ono ntra wiase ne di man ho nto no babia ne ba ko bo se wiase bi hye babia ahokire ho obetra se ya dasa ne nkwa na nyina na sister jia meju hu nyina wasmo ka de dodo o it's so sweet wasam na de pa eti unya hwe na wenum nyina to pa cha me nya hwe me wadanse fo nyina wo ho do ye me nyina oni fa akura ya aka me wadanse fo nyina wo me producer fra tamae na ni atantwe komo ehwe se ne yiri kan no kura bi wom ana no kura nim na mame koma yenu abema ejata enka no Fox FM eno oyirpa FM me man yakopa wahwere na se madam Joyce ade do no friend mama ya me pa memeda ebe ene kwasi ada de chem so plot number 16 block A ye transe na ya ye mame ye Church of Pentecost Royal Assembly ena ebeko e wode chem so ho ye de aseda koma twedi ampone abetanse kwasi ada saye eyi ento aso ejata babia obia e ma yako wodi e pesi pa ena abanchi asen dru sabre na akoya ho kire pa sabre ye fre openiata na so ba he na ye ne no atwetwe enkomo ansana no ye ba sisia ahomeka much for me, I cannot tell it all. Prophet Kingsley Jeffy International Power Place for Bible no go for and as already man of Sasno kusu juma and that day counseling day ne already man so dey obuada already first years and that say nyame meeti no ebi ne be boy children and sweaty na ahye wonku na amo hu se ha no intwe na mo makwa so be ban kwan ne hia baby obi ametumi safro say ya lebi da oso so we adwumenye so ne da so be tete obi person do wasase obi do akogina court obi person break you na wase wa brapo o de bra fa o man be hye moja na se fa o man bra o man adwuma so won krata so welcome to sem fa bra o mu school se o sua dia o men kan trim fa na bra akwa wada o brim mo pon ni pese fa no fa na benya dance e ma mbi anya dance mo be di a kire wo na wo so hu no se Bible no go for prophet Kingsley Jeffy kuni agro na wale fa no so ye se jere ma bi o so ba ha no na yare
na ɛha no na pɔ so ɔsɔre na ɔba ɔne nante mu kora na ɛden ɔba yɛ mema ne nneɛma bi ma de kɔdwale ɛbi saa sɛ ma na kwankyerɛ no ma me sɛ siɛ no ɔgyina ne nan so te sɛ nkenika no ɛwo so ba yareɛ no bɛtu yareɛ no bɛtwane sɛ huhum na ɔhaw biara no yɛ ma me wɔ ha no yɛbɛbusa no na sɛdeɛ na ne ho yɛ na ne nyame atom wate apɔ a kɛsɛmada wɔdwo mu gye di hɔ ase wo nso wonya saa danseɛ no bi ma me kɔ aba ma me wodi ne de sɛ Sister Badu Bosome from Lakeside na bia me Nhyira pa yeah na tino na adanse papa nka abrantie bi a ya otwe mu jama fiura tata mo na emadi ofiwa o mo wo mbone a wo mbone ti o le ne Samsung yeah eno na mama ti ya mama fi le fama papa namba a twe me me ba ni ba no so na mo ya le ko na me ge pa me bie mu pa die e fi ko fi ndase da ko nya ni akese eti papa ngo ho na bo se bie me chi me nan ko fi me sire ma me fi mo se pe because me be kama se me chi papa no ma kwan chi am ko fi ko ye ye donc se mi fa be se 1 month ni se ya dio Some are said, you know, call. This year, I'm ho a, me no se ni papa, mo what in me papa. Many am a won fear you so. So see am me wanting. Mama Ewiase ya. And then I'll catch you on one. And I make so much papa. TV no more a share children do share from say. O pia to become say. So much in pa. Misa, what is right from my but see the echo soon for power mine. So power man, papa Nasia. We been how we shall send go feed was see. Me know what ye. I want to once way. What the abra, me throw. Say bra, papa fear, power my fear. That was go back with what ye. Amen. Sefata sanse unyamie bi me oso ba na beka na ha dia danse de ka se bi dia de bechi enyame manisa so onso bra se de ma meka ne de onso bi nya danse erade afa na yeso na wabo na wonya woje ne fa ho de erade nka ho prophet kinsi je bi bible no kwafo erade de ye adwuma bi bi erade nka ho so hwe He done so. Ojani bi from me so piao Unya kwala we mo nchesa no mani age ene ye kwa ebe no emu anko a mo e krado pano sase ne ko da wo agbo koku no wadi nyamra sem na wo yendo achinko pen ne de gubra kwa de atopa na de ko atopa so na me be kwa ampa wo ma me nto wa otu asum se wo agbo kokko sechi usi bia so nu wa huna bochi eso so mota wani ase eso uhunu aya no kra o so busi masemo de no tru huna apa adna mitri ho apa ya chance o se ebisa o e dey enter mitri ho apa yi mama kasa de ko ba de mfiri yakọ Yo, Prophet Joseph Mensa do na ba me nane akwapa no kwafo. Ba ton kan ton se. Bebe mi ba ho. Yo, where Prophet Joseph Mensa do na ba me nane akwapa no kwafo. That's acquired to the Angels Dominion International Church. But on to mommy. Yes, sir. Where I was on for Prophet Joseph Mensa, that's a fire to the Angels Dominion International Church. I do not bomb and I say Aquapan Quafon, many. Prophet Joseph Mensa, when I'm a day Bible Mushim, Ghana, I'm a day Bible, I had the Shishad no women, I'm the Bagana. A kind of crack, mouth being left and right. Jumaya Sawoye, Bemana and the Bewalan, and Yukuno, and I said, we didn't know Bana and the Bewalan. Ni now buy a bachelor of Prophet Joseph Mensa. The Jumasam Nemko ye, Betunaye, we could have one whom behind when the Bushim, and now whom been to your mamma and Cosso, who buy a Bible and bear feeling now my own. I was some now your problem there, make catch your brain. We were who were Ghana and now approach me now was some eye or diagram. What Tim and can't say.
unni problem wa wo efiri kunu anase efiri wo unni problem jise de wo problem won se jise bia wo mu nsa wo twabla se wo twabla te se bia wo membu mi se sisia de mintumi nsa enye oba sima membu mi se bia ne fine ana yi wa wo de ato atwa ba se wa wo de da wo yem na wo twabla awo se mo ni problem wo sa nyama de sisia de prophet Joseph Mensa me cancel nyoma bebre mu wo ba prophet me na mtumi de dro kaniba ma obi a doctor say wo biem wo be ye der kra wo me na mtumi ma ne wo prophet Joseph Mensa me was akwan no obi wo ha na wo asam na yo problem on ni kunu wo be kom na free be ma na ni na wo ba he be kire wo prophet Joseph Mensa Kumasi krom ha me wetimetim te bo mbola junction etimetim te bo mbola junction prophet Joseph me nko na me de bible ye hwemu umuso obi ye bia wo suasua me wo hwa Adom TV a from 2016 me na me de bible ye de hwemu de baaye me de akwa Adom TV saa umuso obi mu ye bia ye copy photocopy Kumasi ya me ye dwuma da ne penada ko a akra me wa Masama Stadium Junction Jarvis honde me ye dwuma yawda na me menda nkoko de Trado Salvation School onso me ye dwuma the friends kwesi adako a hwe akira be ye ni o we ne fe ne kira be yi Psalm 91 enima do okron baako we wo kan Psalm 91 go 7 times wo de obesere be ade wo so me say wo de sra na pa ne nyume na pa ne nyume na wo de obi so wani bone ana be yi a wo de on fantra ona ka ade we na achi be yi obo asem o ma be kan bo numu asem we a favor oil we ne dia na se wa wo ye adwuma obi wa hankrata asem aye ne den unya sawa yi we bi wisu a wo ni problem bia bia Psalm 23 wo kan gusu 7 times no so de sra say ya wo so ntia na de kakra gu nsem wo de asra wanim no nsam case die wo ni problem bia bia for prophet Joseph Mensa telephone number 055 44 77 959 055 44 77 959 and at 0504 6041 22 0504 6041 22 Prophet Joseph Mensa Makram. Okay, Susum FM. Ordinary original Sandra. Homutie Jumadi F Life of Spiritus TV. Nana small cancer. Atafon penny. Atakunti. Atawedi natare nyata papa. Wa guntafo nyina ni mu ase. Guntafo ni mu ase pa. Sa ata ne nsema na yiri kafa hu yer kura. Ata wedi wa guntafo nyina ni mu ase. Sana nana usu dema. Kwazi bu afo adafo. One nana asara mama yo arotehine enne yire obapa ajiwa kore brinsia mutu ane nsem abujabum omo afrancho omso munyina ehwe dwumadie no live na atare nsem na wodi ne sebbe wodi nsem fon yankwa ahoma no so na yene opani bi enkotwetwe enkomo ofa ya yemu akwa baba Nhyira FM so hello ofa ya hello Fire. Hello. Fire dada hu me take kasar kakra. Hello Fire. Me so fa wa fidie e se on sa benkum so refer mu a fa ko benkum mi ehwe ade. Ayo Fire ha ya to ne no. Wo Fire ya se asem wo ehu bi ka e de na wo ka. Ovia. Hi, Gusua say and Sabeka Ovia na yede no atwetwe enkomo o se asemu yi. Odim ho atintima yie pa nanso ba bia wo no. Say eno akwai se je se okofuru dua kakra. Se ne bantie bi okope Yesu ahwe okofuru dua. Okra ne friend secure. Ogusua dandan ho se yensa ebeka na afidie no nyegye no yatene ye yenko na yenko hwese yebetumi no ofa akase ya ofa
My dear. I'm a person. No, as a partner, Americano. I don't know. Yes, on my own head. And I'm going to call my station. Look what I'm saying. I can't go to maternity. And I'm saying one thing. I won't tell me. Papa, you too, Papa. I get down. And I call maternity room. A bra cook a Sano. Until you call almost a free no. And my doctor a free no. And you better die, get here. And we know 1.1. And you call for police. And I only got you. The team from a child. And someone making no of us better talking. You call. And to them, I'm not going to do it. Let you on by until I'm not by the one by now, one more. And the so called the idea now, Master, I don't know. While I'm going to go Long bell, and I'm not for the Korea now, no, or so. I don't get it. I didn't look like a far. Also, I'm a my uncle. And I'm saying, I see you special. I'm a perception again. Why? And so, I can't with the I'm going to be the team of us. No, it's not a test of me in your papa. Now, we'll see and put us around the end of the man. What would I say? I was a minute. Push it to okay beside Jamia. Mayama, and so by night, about a friend. It's a same coming up. This can about the same one. What you have to me, mamma? You are better. A better. I think I can't make that come. Hello. Oh, well. That's a poverty. Yeah, Simon. Offer Kakana Wakanoa, Yatias was one, and you be call police station where I could be as so for Yeboni Dean, a buyback cansem. Mafi police penny cramp for Mass Mweti. I didn't a gun a drew baby at Nipaesa. So, Mamma smoking and says Sabina police penny, also son and Mamankas Hemiano, Nanioyan of your upon the oil of your honor, dear, at by home yabi. Or by who be a piapono. Amana would dear Sabia Tani. Ah, I didn't have any part, yes, auntie. No crack, Emra no cranny moana. Sabis Ocean Rasuna police penia, Emra ain't canocre. Another Brenti, Niquasia canocre. Come on. Rabia, I was here near maybe you, brother. Nana Sassis were in Yanano. Ye walk a baby, I could book one thing. And I want so aware said be better back. If you say I dare be a cocosset, be better denny. Natoba no pure and so Cassan Yanko Parkas own audio be back. No, I didn't. No, I try why home, a day. I want the end of boxing. May there be a metaka so no iriti fie no kruti fie na hwe. Na muso ne esan beba kope one room high na dem. Benya wasomdwe. Sense wa betra ofie. No abejeju ani mena. Ama abusua ne mienu nyina hu se wantwi omonte baako wu a ye de be he baako. Ebia ne yare na aku no. Empempi ade ane ha dwen se okoshi oba opekasa. Oba opekasa. Ni suba ti se akokwa se bia to aka no.
obe kwan sa obe kwan sa na oto ne nsem gu ka so o kama ne dia de mfonso wa de onka bi bia be oni be ma na war bru fie du da bia be ma na si fie otim be ma nto sem na bo akonhoma ye bibia won kan ba kokura da from so ba ko pe abema be no amanse nyina beti ono from so de wo be ma de odim nyansa nya de abeso so fi say ye mema no your bonifacius le ma ti me this time da bia mesu ehun ti me kwa ware ase ade metufo so ba afutu abede mauni pe bottom yeru ne fa kosen da ho hwa ba ko to pa twa fa pa so se kai se do ma machine kura da benya fa twa bottom ba ko to na ba ko no so kopa fidie pa ti me pam bottom na sa fa so be mpre wo ha ukoi se ukuru ya papa bottom na pam to fa ko shem wayo boni am sro ne wateto no fa shem ne mfrinto na nyira kura engotopum na so mani bi apam bottom no be ma yem from so adi shem no wa pam to pare wadani fie refri wadi be ma nya asema no kotu no atwe wona no wo ye mi say ya wo mani bi okura omo exercise book a omo atwe from so a wo mu kru afo wo nyina wo fum no no bodate no atwe gum hwemo asem ne agimisem wo ji ukru from so wo twe gu exercise book o de kwai we asadu wa wadi agu wi afa na nam na wo kodwa atoa e mani bi ha wore wo mu koduru ba bi mfimfi ba bi a woni ba ma supe cheso woni ba ma pe woni ba ma epe etini kwaso obuwo se no no aduane ma obeja anoa wonu na de obetu no akoda dan fufrom wa wudam a wudawro mfuturo betimi aba ho afi ompra woda obeda bashi so amna tete onfa nyata ufiri njana na didi wachi muwa na betwetwa mu nyina mu kama akomako tell you kwasi uda fa ba ko fa bianko Brago video nyina say International Power Praise Chapel so for Daniel friend Prophet Kingsley Jemfi dodo na nim see a friend say Power Man si bi musa say wa mane ne say wo ha ne say de na etete wo wankasa wa brabo mu a unya no yi fa ne nyina bra bedan no nyame nam ne so ebe yi wo ha no nyina e de afri ho no mo e de amawo na ene se wo de oyen wa so bi aba ye friend no eye odumja oyo nsa odumja oyo no ensenchene a eye no esinkunya wa hwe beka say papa ya den e de na wo de ye nyame ama ne tumi wonko baabi a wosi tumi ni baabi mepa chaw tumirika no kopo odumja oye ni bi enne papa yi ofie ha yinu aba yi nsem nyina no obehwehwem am yehu baabi a nokre no eda na asomdua ba na wode semina bi nso aba ye frɛ no power soup eno nso nya bi na de dware abusua pam zumbone na afe musu wo nipadua nu ana ne ma bone abonsam de ahye wanim mask de ahye ho no a ma ukɔ baabi a ne ye pampam wo no nyina be firi ho se enku no nso ho eno wia na de asra na de nyame nhyira na de aba open sa ne ma miense odumja oil ne soup ne cream ne bi ato ba Nhyira FM security checkpoint a obenya bi ato udu tachima nso so abanti be friend Thomas Otompaboa wo commercial bank nechi bi wo enkran Ogawuli new plant station ebuso na prophet na wo fie ha ochina fiada eyempai bokasi amanse nyina agitwi ekɔ hɔ no mo ekohwe nyame anim nyame adwen pa wo edema wo mo enu achi ne kwasiada de eyosom a chese kwasiada som intimitrew wuni asɔre kwa na de oni akyerɛw na yaka nyame adwen po ede akyerɛw prophet ofia ene ensebe bekoso nyina no obehwehwem ede amaye prophet number no eye 0500 550222 0500550222 ana say 0243 999796 0243999796 ana 0556 949087 0556949087 na ne prophet Kingsley Jemfi dodo na friend Power Man otumi
wotumi ankasa a kyerɛ sɛ ɛnyɛ asɛm ketewa na wohwɛ prophet n'akyi kwan a ɔwokuma se mampɔnten ɛyɛ aban ayaresabea no n'akyi hɔ a ana ɔyɛ adwuma nyɛ danta ne de sika bɔ ano kɔ na prophet ɛhwɛ wabrabom ɛmfa ma ɔde bible no kwafoɔ ɛbɛyi wo haw no nyinaa no ɛde ama wo tasty tom enriched tomato mix ɛwɔ dwa so abusua wo hia bi ɔbaa fa no aduane ma wo kunu ni na adeɛ sa ɔno nso anya adwumfan na ɔde sa fafo tiri ho na wo so ani agye wode bɔ nkwan wode yɛ stew anaasɛ wode noa mo a ɛyɛdɛ papaapa tasty tom enriched tomato mix adeɛ a ɛyɛdɛ koraa no ɛne sɛ fiber na ɛwɔ mu no ɛboa ma nipadua no si pisita na nneɛma akɔyie ɛde ama wo na biribiara akɔ so kama tasty tom wokɔdwa so apɛ bi tɔ black rock honey whiskey ɛyɛ wo a yɛde ayɛ nsa wonya bi a ɛbɛboa wo ama sɛbi wonom nsa na ɔti paa wo anaasɛ adeɛ kyɛ no hangover akye wo adwo ho anyi a black rock honey whiskey ɛwɔ dwa so yɛde wɔ na yɛ Casa Preco Company Limited ana ɔde abɛdwa so wonya mfie do nwɔtwe a mannum bi ɔbaa pemfoɔ mesrɛ wo so hwɛ na wankɔ ho ɛmmoa wo baabi yɛtɔ nsa biara no wobɛnya bi atɔ Amazing Training Foundation for ɛde aba a kyerɛ sɛ wɔn nso so dwumadi a wɔdie ɛne sɛ wɔboɔ ɔmansan nyinaa ma wonya nsa no dwuma woyɛ ababaawa anaasɛ abanteɛ sɛ bi wonni nsa no dwuma mfa panyi anaa akɔda ho obiara nkɔnkɔsua nsa no dwuma nyame yɛ adom abosome dɛ ɛtɔ so aduonu baako wɔn ɛwɔ kumase a ɔbaa bɛkyerɛ mo 3D epoxy a ahwehwɛ taase aba yi bi ɔbɛkyerɛ mo biofuel ɛsɛ flashy anahye pizza fresh yogurt and afi brown sugar ɛno akyi wakɔfa bar soup ɛno nso so de aba wɔkyerɛkyerɛ mu alata semina yi bi nso ɔbɛkyerɛ mu adepa soup ana afi washing powder and liquid soup sika wɔgye mu yɛ 320 Ghana cedis ɛbɛkɔ so the Church of Pentecost ɛwɔ Ashtown ɔbɛn ɛnzi asafo no na ɛno akyi bosome a yɛbɛsim bosome edu no ne da ɛtɔ so enum ɛno nso so ɛyɛ sunyanefoɔ mu dea a wɔba bɛkyerɛ mu ama mo dakoro pɛdwumadie no udakoro no firi wa na kyerɛ sɛ no ano no bɛkyerɛ deɛ wɔkyerɛ mu agye sikafia yi wokɔ companies bi no wɔn kyerɛ mu sika wɔn gye wɔn da bi wɔn gye bi wɔ hɔ a mutumi dakoro yɛtumi gye bɛsɛ 600 700 na yɛtumi gye 1000 nyinaa wɔn yɛ nom de akyɛw ka 320 Ghana cedis mpɛ deɛ na apɛ sunyanefoɔ mumfa mo ho hyem na munya nsa no dwuma na mua mo biodigester wɔbɛkyerɛ mu 3D epoxy brown sugar ne chocolate bready birthday cake ne bar soup adepa soup fresh yogurt na afi cocoa shower gel enso bɛkyerɛ mu washing powder nyina so bɛkyerɛ bi sika wɔgye mu no ɛyɛ 320 Ghana cedis mu pɛ mu yi a momfra homan ɛyɛ 0244 8581 0244 858110 na mo ne mpanyimfo atwetwe enkommɔ woyɛ ɔbaa na wotie mi na mepakyɛw o menopause bere mu ya na ama wo kasa tententen ebi kura timi bɔ ɔba yie de fam na video mu ayɛ hye na video mu twa ho wobɛkasa Yesu kura hwɛ a wobɛkasa ɔka ho na mukun no ne nyinaa ɛyɛ menopause mu nsɛnsɛm a ɛde ba ne yɛbu bi ne mu bɛyie de wɔmkɔtena sɔre fie ɛma bi nto kɔpɛ health link menopause tablet nanom ɛbɛma ɔhaw no nyinaa gya wɔba a wosusu bu nsa woyɛ ɔbaa nko a wonya bi kɔsi sɛ wobɛyi so akɔsi sɛ wobɛbu nsa wonya ɔhaw biara da anaasɛ wobɛtwa bra no wonya haw biara nso ɛmfiri mu dani pharma ɛne ne pharmacy Edia Pharmacy, Anase Habme Pharmacy, East Cantonment Pharmacy, Nafe PFA Pharmacy, Sosab Pharmacy, Anaso Kujuda Smart Pharmacy, so Hobenyebi, Open Doso Puana ko Pharma Transfer, Omasye, Anabe Fre 0561 800 088 666 0561 088 666 ana 0561 088 663 na woni mpanyimfo atwetwe enkomo Charlie Gingerly call nsapa abadwaso ya wohia bi ye friend say betu ede ne betu be ma onum bia ma osisim ye den be ma musu yire tan oba osu num bia ma osisim ye den e ma sabi odwama so bakama but say waten kana basuru kama osusu timi say yes utimi ye adwuma pa ma be ma so enije na be ma so ye ode yes na enije aba e betu eno ane nse wodwaso na adwumaku front say Kems multi beverages woman na dia pedwaso womo e wona hinso oben atonsi ramsia ana be 0246 955 678 0246 955
678 na woni wonom atwetwe nkomo Kojak Farmer wom na akɔfa Kojak Charcoal toothpaste apɔse de poyese ema yese fe enti kopebi na fa choose na ye de bidie na ayo umiegu branch no so na dia pɔse ma se fe na yi nkabɔ nso de afiri wonu mu eno achi wodi EPIL emergency contraceptive tablet de aba eno boa oba emfanyin se ba unwanted pregnancy bia na ensita within 72 hours onomu a M4 how bia ma ukodwam ne na nansa maaye do hwere duoson minu maaya onomu a emanyin semba enkwanyem wansa ana kopechira kwa kofa how de ama ho upe bia ta Kojak Farmer Okachi drug lane na pharmacy bia ben wo no so abu ewo ho no 0249209920 02499920 na wonu womo atwetwe nkomo 0249 na 209920 womo number Charistic Ventures womo ana akwakofa Zahara Man capsules diaba bema onu bia ma osisi yiri pa kama ma bema odwam ma yiri so anije na anije aba enu achi wode Zahara mixture e de aba ana Zahara G capsules enam yade bia akowura baabi ama de achi obema mu ka odwe oba osusu ba mu ye ohene obema kakaw uti na ye ode na afa pon asi bie na suboni bi gu ompe ama nka bi aba ho kopebi Zahara mixture ne Zahara G capsules eno ne adre wodwaso ebebo ama ase etukura upebi ato akọ pharmacy chemical shop bia ben wo so a ebi ewo ho anase obefre 0246348334 0246348334 na woni wono atwetwe enkomo agwasi mama etiwe ni fro preko ne enkwai eso kwabra sujeni na ye bi wose ben kan kire o ema ha obi en hye so da obi peso etisiu obi peso do fa kwambone so obi peso otu odu ana obi tietio ana se baye bi na ha wankaswa dwo mpebio obi de bayi sema to so ana se osika sem nkoye wo pesika wo peso ye adwuma ana se empope bambo na ye bi se bra na otwe nipa aduonu na ekọ kwa kachrom say so yepewe ti boye ye pawo ye pawade ye padwuma ye penkrata asem aburuchira kontu sikasem nkoye eso nim ko befa so be ma sika ma ne ma nyina wonsa aka bie yare dom bi da so akọ atachekra ho no tetechira na yare ne ko o hwe na ye bi achi kwan a o wagona saman na obefoka ewo kumase keje Dr. Mensa na se keu na ne number no 0243 134535 0243 134535 na the WhatsApp number no de mesre wo se men text message ntwere brofo akese bia o kasa guso a WhatsApp no so o se men twere brofo akese men twere brofo akese on pe brofo akese en pe brofo nketwe bia on pe brofo o de text no ye kenkan bia wo mpe nemum de yitie no pe o kasa guso na ye bi me pacho me pese me ba ho me hon menye den na wa send WhatsApp ni 0557 667 510 0557 667 510 na woni na ye bi esuo kwabra suje na matwetwe nkomo rawovi yankwai me da se pie kwasi na afutu otoso mienu ekwa ma asofo no binom Ghana ha e wono asofo binom agimia ma mu gimi no esene dam asofo no binom aya o matwene se monyima no si ye menka sa asofo nyina ebinom ye nyankopɔ adwuma di nimdie ne nyansa to ho ɛyɛ adwuma Yesu Kristo yedi na chiwo so onye sakasaka nyankopɔn onye Yesu a oma obi etwe ne yire fam we Yesu a opasumdie sakasaka yo firi bonsam eti sofo a obetra so obi awade nwuo wo ye bonsam Wamom ya mobo titi ya brochirefo no. Omo ya mobo papa. Omo ya mobo wo kura no a wo so fo mompa ma no. Ebi akura honhum wa benche no. Ebi ni gaw babu mu ko mo nim. Ebi ni babu mu gaw. Obetara ka chenso onyi quotation fa. What me? Hwesofo ya ekochi no yi efro. Ade ni sum tete se gogo ajentam. Efrete. Bechem John 3:16 obetra odi kate o kate John 3:17 e ho no attacking kai kai sister na she ho no bia bia da bia de usumte se ne atwitwa so obetra wa tu because ya no ba ya no okohwe nkwan e no o kire okohwe nkwan ono oba no a ono oba na yire kokko na hwe asofu e hye wonkom
quotation John 3:16 wa hunu akora ketua Sunday school ni kura be kan bla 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 abusuafo mesramo adwuma ho a yɛdenti na binu mu afa sofodie ato ɔmo so ɔmo atim sɛ nyɛ ɔmo adwuma nyankopɔn fɛ wɔn mo ahyɛ da fra ɔmo ho ɛna ɔmo nyina yɛ ɔmo ne baako ne yɛbɛ kan ba nsam tibi kata na nipa na baako bi ɔsɛ mene bɔ nsam atom yɛm woyɛ aboa bɛtumi amene bɔ nsam abɔfo kora ntimi amene no atiefoɔ anuanom mesrɛ mo wodi bɔde ampesi me maame no me papa no me nuanom a mutie me mo me susu fa asɔfo no bi nna ne nyankopɔn mo me susu fa yɛwura nhyɛ asɔfo no bi no mo yɛ nipa wɔmo ne wɔmo ta pu obi wakura ne yero ne da wɔyɛ baifo na se baifo onka umbo no asan odi huo ne ani odi huo check mesramo anuanom momia zuzu fa yetinto asofo ne bi so na bebretime mmoa ye o moma yenkenka atrosam no hu ne wom asofo ne bebre nkomo mo hye no omo hye ne hu ebo we bebem masa so e kono ma me wo so ne hu ba mu ebebem nyankopon nye hu nyankopon masa me betra fidia so 2013 ena ma be free adwoso be sha me nkom se mewu man fi no ko makura ase ko sha nkom ma me nom ne me nuan mu suye me ma me fra mo no be ko na hwe ma me uni me nyankopon na bo me da me wo da me obi atimi nkom da me wa no ba se o kofiase wa so manya di fofoforo ho so be last year no so kwase ampani bi aboafuru bi no so ahye nkom se wo de ka benya accident na mkosam kobo no ana mkona so pani pata me anam ti ene no invited guest ene yesi wa cha so no mu mienu de fako ba se fo atena ho amna cha so no mu de fako o de azan kom azansa wo hye nkom tuto na bi di na chi aboa we kwase ampani we mo tratra wan mo ma sofo bi mo hu sika o mo je no ma hyem nkomtro ene nkomhunu masa akonfo de ba be ka asofo de ba mewu a mo de pa mo nkasa asofo na ku nyama sam me dim fi o pepepe kura da kru mewu babu si twase de pa wu preko owo de me da mewu Lazarus Yesu jane ne frɛ fom kura wa wasa wi me ka mewu ono kura je nkwana mu na nya man ka mewu me ka mewu asofo de bia jimi omudi muasam we asofo na ye ho ya we jimfo ne ope bia pae ya je nkrato abasisi a na ya ko abedwafo so asuo kwabenesi je kan yampa wasi onipa nye asuo ubuonie enu nti ukasa tie konfo ya bia sanye owu a na ya nimguase konfo ya bi onfa nyamidin emapo ono enesese nke friend se onyame nipa so much for me I cannot tell it all if I had 10,000 tongues it still wouldn't be enough Jamfi Bible no go for international power pressure abo man point government hospital dwumadi media me Bible na di dwuma me na Nhyira FM ye hwehwe mu amanfo hawo amane de be bare de be sie nyina ka kira amanfo e pa no pomasi bi e de menya me ma no na da ye efia da kese e pa bo kese omo mo ba ye hu de Awurade fa ye so ye be bia me giran e ma so de fia Bible ye nko me send fa so se me nyina ma so de fie na me gina be bi foforo bi na se e video ya enko me sa bonkum so ten wow me sa di fa so esa ha tumi wa opie pe watie amane da so odwuma nkoye obi a chechire ya bo odua sunsun mu na awale semaye basa bosum bi si ofie edibu nya pa obetimi aba fia da bia ukua da bia ye council ye trust ye hwenyagopon ma asane o ma abone fo chechire mu finhia bebre Awurade na ntumi so eye adwuma bebre ayaresa ye adwuma adanse sane na homone so dwane fia metome za fo se fia da bia ni mu enye hu firi mu bra
na awurade bɛfa me so ayɛ ho nsɛnkyerɛnne asɛm na obi di ato so no ɛtumi sa frɔ sɛ bra bɛyɛ na obi di to so no yɛmpo anim ahwɛ no bra yɛbɛtumi ahwehwɛ mu ama wohu na no poma si bi dɛ ɔdwuma no baabi a wopɛ sɛ wɔde fapem no si no saa fapem yɛbɛboa anaasɛ mu awurade bɛfɛ so aboa wo ade pam baabi a wopam no no obi na ade no hɔ no ɔpam bie wɔde wɔkɔ baabi a na ɔmfa ho nkɔ baabi awurade bɛfɛ so aka ɔbaa bi ba wo kunu ho ɔbaa na ɔba hɔ no wɔde wo kunu anante ama wo kunu ani ni wo so bra awurade bɛfɛ so aboa wo ɛtwerɛ yareɛ bi a stroke hepatitis HIV yareɛ bi a da wo so bi awurade fɛ so yɛ dansie sane ukode bi yɛ counseling yɛ tena se hwɛ nyame ma kotodwe to kotodwe na efia da mpaebɔ kɛseɛ na awurade fɛ so sane nyame ma meto sa so sɛ fia da yi enyi ho mfiri mu ɛyɛ prophet Kingsley Gyamfi bible no kɔfo awurade de me yɛ adwuma bra na bɛsɔ hwɛ na wobɛyɛ nhyira awurade nhyira wo ɔnka ho na me ne wo kasa no awurade nka ho bye bye bɔsan kɛseɛ paa You've done so much for me, I cannot tell it all. Be by the Yambisa say, Miss Suma, dear Nabos, Macquaco, done a deal for the Natro. My one who a tross and a cray. Was it we are saying we have been sappy pepper and a beba, Binu Basham control. And a gun and come share back up, Umamia Bayful. Unia Bayful. Every your margin say, Sabio so more and sham comes a bayer, chat one mummy. Waffle. Asɛm wura ofie hu sɛ we ayɛ ka no ebi obi ofie obɛka bi a yɛdi obi atem entina hede obi ani obi atem da bi so obi ofie no ka so obi di obi atem a na adwene wo fam nyansasɛm ne yɛ ka kyerɛ awiase sabe sɛ wadwene anya adwuma ni padua brɛ nokre nyansasɛm ne yɛ ka kyerɛ wo sɛbe uyo sofo kra na se wo se ampampa se nyame na abie wani na ya ampa genuinely nyame anka se abie wani amon se ababa o baifo a no fi uyo sofo se bu kutanim die mpo a obehu kwan a obefa so a obeka nsem na kire oba no anakwa obefa so obetima bo oba no kra bra bia ni kure hu akwasi ade ba ko ne se uyo sofo wa ben wa hu so obaye baifo bompa ye gu no so mabaye no ntinsi so no anka se mesi ma baifo na munya kwasi asem na mudie no mo hwehwade mu asofo di amudie no identina wo so oba na yebaifo sebe ututu oba na okunu ntem wo sebe wo na wawo ba ama na nyina drusi no waware be ma over 17 years ne na bre na ye de baisem akoto no so na ne kuru so ogya no one ne manko a wankasa busa wo se woni beje ho ana enema bi wo no ma uko kaya so we nyame nipa yenyina nyame nipa o yenyina yeso da ema ne bam but ene se de bia meka no ukodi sofo wan kan che obi se mehu se jaman so tu tikesi nra obi de ade ebo trimu a onyi ni asofo na hu se Ghana fo de dinkan ebinum o omo mpa de sia akankan omo mpe ana kwadworo esa nipa asa be shedi paso ti adwuma nipa mpa adwuma oba bi ekuna bi adwuma de ama no se onye afa eliema gusto numu oba na kofa store boy edna tra store numu osore anu akotena asore de mu fra no pa no nso obaba fi agisa abo no nan no num obaba na store boy no wato de obato no nso atere kakra gurubotom afa kakra ma store na gu wana ebaifo wankasa na wayɛ ho wankasa na sɛbi wanyusu wadwene unyusu nimdie sɛbi jimi kakra wo wafanti enne sprako fi wo no yire kura te wo tontoma ma yire ba ko mienu miensa ɔde kwakwa tia de sɔfo sɛ sɔfo bi kura tontoma ma me na hwemma me sentoma kan na ɔde abrɛmia na nkanya no enya no bi a asew a wo ba ɛyire a wase ba ba wo nkyɛn ɔkɔ wama 10 series a wo si ɛyɛ bribe say osi so pesu okun obi itimi ma no kwama ni mi nkuno sesen ma me pesu akiro na be ma sabi wono nsusu waye tibon koso ono nsusu nwene na sabi de ye ka utimi ko fadi panyina sabi de ngwase nko a ko fo so fo firi baabi se o mra mehwe se wo yiri e baifo a
oba wo ba ifu se bi brakofo timi tena ba ma ho ne bobra 17 years and existence to 3 na unku no 14 years 14 na unku no mo asifie miru obo ba ye kwa obi awale ayi 1000 years o twa blog ba ko gon to bi ono oba tena atimi asidan mienu o to bo ne ba ye se bi adwene be na oba ma wo na ye tiri se wadwene ni nya wu se pe se ya na beba confusion be si ofie Jimmy Sam say ya na be si ofie o ka say on say so for your friend also on kasa because oni asem ka enya fine ye be see asofo no ye ni die kwa so ye sere mo ekwa ya mode Ghana fo nam so no baye mo set confusion e wa butua mu efie mu ma me ne banka e ba ne kunu nka when enya fine sa ne nyame frɛ mo Yesu Kristo bra wonam ohu obi sunsun bone said ha obi a ragofi ofrɛ no sei o tu sunsun bone na firi ni enye bibibi hu bibia chenchire bia na Yesu ye uka ne ata ka kire se Yesu ka kire ye se eniema a meye no se mo fa ma asem a mo baye na kase ye se ne sa na kase ye se ne sa na ne de obi a 3 days ame akosira mo watuma akutura bi sie ne da ana wakonya ne da ontumi nyeye akwanchira kese na ovie asem bi siye e wo brekum osofo obi papa ne si ne nkukọ oye nkukọ no se nkukọ no wua no mu ade achi a na nkukọ be 5 nkukọ 6 afa wo se ade be bo so me na chese da bia nkukọ be 5 wua na chese pot no egu ano no ana okobo otisofo yinka ana ofre no sesofo mesire wada de akuro ni nti boa me na sofo no hwe o se mahu se susumbo ni bi how pa obetra poultry farm nim tim meboa ade chia pa ka bra be family en ko poultry o mu ko ye na o ma papa no kofa akuro a wawu ana ofa jene ana ofa makohwam ai makodwane no de kan ho no ofa nchene ana o mom tutu poultry farm ho tutu ho nyina no o tu from ko en wode sa ne mani nyina egu ana o kata so wache ngukọ nam afedi ya so edi 5 days na je bia go to papa dem say we dey akwanche na yejuma afedi edi 5 days dey ko 1 week enko we must about 30 team we must 50 team afedi enko ko afedi omu wu kura say first no ana papa no eko to fu ade akwanche na be na afedi afekura de chese say ajinja bibia o enko no wu na ewu so for so da bi say say doctor wo pa ne kura ne sekuru no be wu a say dika ya o yakese ya ansa ibetutu pa de tutu ye na dwoa a chese no ante say enko no bi wu ansa afere papa no kura afere omu wudodo na papa ndetso fu betra radio so afere so for ntimi ntra ho bi na say odwane free kuru no force amafo akọ hono ko penabo no obegira abrekun kuru no ba ko efe hokato no fuck o man asore man nkura ni bi e pakere de hagu kan no wo share wo no fo no do pu a o di jane ko che sunyane okodu sunyane ti se ko he na asore a wo bi ho se wo makogina tu ho no yesre akwankyere ne de yankasa akwankyere ni wo miji akwankyere di yeto ye wa asofo no mu asabe ye de ye ho ato mo so ebinum ye correct o ka asam kire wo na to wubusu a eye adwuma yemfa na kwankyere ni agro ana wo hye nkom a yemfa ni agro but osofo bia no wo hye nkom ekwatete abusua entem ekunu ne yire entem asofo no yesrem yempasi ya no betia mo ye ka ne bebre a omu ni say wo de wo kra de wo ye bonsam ye nya bonsamfo na bonsam ka de be na ekosu se ya wo Ghana ha sei no Ghana fo nyina asofo no dodo na hu sa Ghana fo no ya kwadwuro yempa djuma ane ye hu se ye se ade a yesuro no eye obi beku obi me da se pia kwasi wakasa fa de twato de nti America cha manfo so mo hwe ye no tama mo brekum radio station asofo be preach ye na aka 30 minutes nti ye ton ma nti na se me am host nti ye pon ye no na course na eba no ana asofo ni tie bi na na ba no nso tie bi afi yo say to be fra na asofo ni shen ko mame mahu se ni se o anim o kira wa ma 3 days time say besi na nakora no gina nche nakora na fa phone gitan mame me pa cho ye wa hase tinyame adom o kira ana o cheche na sofo na ko bo nakora no
Jay kwasi akeka na wono ka che ne to so obi dia ba boni trim obeba na me say so for there o se hwe kwasi wa nya ne se omomo wa fa go anto so omo and I'm saying enti black phone because someone say system no saa na generation na kwakoye je se odi hu to the pan so who ka asema ye hu me that's it ogoro too bad Kofi yedika mekano inua chief daba Peter Mamani Kafra Peter Kafra na ebesre mo mutwi pragian anyema mo ye ne kuri mu enye kra enye se no masi abu Peter nenu ana abeka mo bu Peter se no mo bose o che kronfo ade wa ide so de kreba okusi safo ana pai amajin akusi na woban na obi fragana akwalati muso utwana akrabe mamini akwalati fragana utwana ho owo ai akwetial ai zenda ababu kro ai se wabam ho ta utwana ho sa na akwalati fragana ene yi akwalati hwefo Peter hu ye no obu chuchuchuchuchuchu yi fine chain fragana no koma fo si ye kokuma akwala no onye nkunum ka so ne woti ta mom ne de ka na bo mbaye omoni ba no so ne esi we prepare na nimu nya fragana ko bra na dwane ko o ko da omo bu Peter so omo bu se we che kronfo won ni se ka ko no ka ne kra mo prega ana se ko mfiri ne ka mu ehwo ba sa prega for kom fa so twi ya ne o rawa nimu a ofa ho be on fa ho se ka be bo ne se nye den ya nti ekwa mo fa so etwi sa de na okuruma nti na tunyan omo nto mo mpana de okuruma no nsunya de bi ni kwanya ansunya ebi no na brekum bi se de agu taxi adwuma kra ene Jesus sunya ne tubriku na ye adwuma so mu de nti mesre Peter we de Kafra enti kwan mo fa so amo ya de no adwuma mu twa de no enye kra munyai enye ze bunya ka police for ha mo eje chimo musumu hankrofo mu kunkum krofo o me abunipa abrawo mu nyimo ye hwe so enye fe afibim na asem ne so mame de dikai ni de Kafra na be maka so beku a nya te ba akumie dwane je okra nkwa beku at the moment be ma beti so beku se maka se mekum e we se pe no opekra jawari ni dwane aduani a obedi ho dwane omma ho be maka so beku a afani agro agudi de kwere ba ho so ne pati okum konongo obi de ine twa obiti otwa wie ye obetwa ne de sia na en ya what is sada otwa wie ye na otwa ne de ne sia na en ya ha no jai se ne emu jai pramo no any police station the coin be maka so beku again yemfa ware enko heaven yes kiso ba so anware oko eti we aju se aware me be di nyahwe me dwire me na me ma ho eti ni dia ne mekum enye sei be sei jai dwane abufu nim ni aba enipa mra ho no ye mpa na tim na da ho tena amochi bi se abu ho no ofa sample class aka ko to go so wajim ti dwane aje wo krankwa nkese me tratra ho na me ye na IBC asofo no mu bi beti machine kom bi be ka se papa ebi nye mi de bi emeka Yesu Kristo suafo no me dumienu na ba ko ma no onye beti bia omo yande entan kom masem ebi onye no nya krasem asofo no bi ye tumu kriko ye sanu kom de di ma no eboa bi ebekọ na emu obi asofo ndo so ko mi ka first na ka se o pa dwuma efo pa na ka sofo dwuma bi dwuma bi o wi school no nya dwuma nya obekọ bible to 6 months o pass out aba be sofo nti se
best of what enti bu obeka che se asori sofo we asori we nye na owura finya no na man bi ka se ye pese hu se sofo no wa pass pa nka mu nyina mo e pass out no ya mo mu nyina nyina gide no ngroro mo ho ne mo ba ne to so pa ne no fugire nyina ho won so ngroro ho no ntwam mo mu nyina anim gozi wa be ma be so le adwama wo ho so mu nipa amu nipa de ya asa wono e na adwen kire akono no beba enti nipa ho akono enti ye de beba enti ohun se asofo no bitima hyenkom ebi nye bitima ka kiro ebu ono etimi bo obi entimi mo obi so far as on kind chose kodie wudie oye ana nye de o maame no papa wo no nkwa na ewunua obi tibi ka asem na etimi bo wa fatu tirim pani ho ana pani eti se bu obi ma ka kira wo se we de menua hwiye wo ho a wo hwiye nemum de woni banu bi so onu mu a obetimi na obi atima tena obetimi ebayifo tim de hana ase na japade obi on kan kire betebi bedu ba bi no acha se de hu ya hu nipa ya ka se de ebayifo obi ka so ebayifo a gitum se ebayifo ya bo bayi kefe ma jetu se me bayi because me nye ebayifo aka mitimi mu amere mitimi ntami kura chi ma mi kura ntimi nya japade gitum se ebayi yo bayi papa na ebayi kwase a o abrante yoko wale akọ ti asise wodwane oye ne ho ade wi obaraka so ebayifo unye yeda wodwane jaano afri etu edan mko han petrano obale se unya maware ring ndesheme wase be manager pade bibia ma se be man na no kra asaba keto okọ asawolai omonkobo no onkobo no asawolai wase woka washemi but the what mini watna say NY BB aboamo ne japade atima kosoro no e ka so bayfo a titum me bayipa enye bayikwasea etini boy esa no ono so be chetum ese say ye ana tu be man na wokunu no so a sofu bi ka chen se bia wo ye bayfo no kamini no a kamama mani age se me yiri ye bayfo a me pema de sa sanse wono na atima tamachi amatima bibi ni me na tena no bibi my bibi enyi ni pa yana tin ware o mo ti okosoro obu anu ma okọ ware na we hwenye ye da o so bi na say Nhyira FM when you bla okosoro ni o to sai mpefie ye enti se wo nyame aboa na so nya oba na so ne ti na oba na ti mi boa na nyame ekosoro a abuka so ba ifu a ana fo ade o se ko ibu anu ma enyi ni pa bu anu ma e be ka so sofo no nka hwe o so for the game because who Berman una ye fie una ye etire dwere mianu it's so for the guys of us can what you kunu obekunu obaka so nu kunu so nu ko obentem that now you na net wo umpa wo yin na sem te bi na opakwa jawa obaka so for say odi ne no me concert bi odi ba okacha se merisi mintu onga se mitu merisi mintu no de ne yire etu eye se wo nipa we be ma na wo no se me mitu na ka che me se me meri abayifo a mepe me yire twemre bi e abrantie na kofa ababa wa bi kofa agi na ge me pene pa wona ma me hunu sa nku we sei enku bi ma nkrofo ne sote e me ni mu bida na me ni ma de kro na ge ne ni tiri mi ne gu na wa mu na ni sisi echi ne to na baba gum sa man ka wufu na mafo ni sema dia madwe nyeti gane ba wono pe na ba kwasa se no akofa no sei obi be ka kira me sei gane e bayifo na me di kokwa no pa so e bayifo drachen kokwa me di me nu atoi so sata me so bayi na sada no me ko fa wo ba no anwumre no ene ne dama ne brofu nka kire ne sei o ye bayifo a mfonkume opafo mo ho ba oye bayifo fo nkunu ho obona ni wosu o se depi nye bayi so unya bre akache sai ni pana oye bayifo de babo hwa ade wa ya so what ma tawu kunu ache ma na japade a na ukunu no so bi ka che so oye bayifo a ba ma ni wonyiri mianu woni ni pa ka se ko timi nya na gi do wo pe wasam obaye ni aye bayipa obeye papa aboni pa ena ode ne maame nso se maame obeyfo ode ne maame na eye fi so maame so amana bribe ade kwade de ne maame kwade de wo de fato icha wo ba ma na wo ye ku yete no o maame no ne no
me say bama yetre no wona se wo dwene mianu bama se obeka kire wo se wo yire nya wona ne wo yire ti wonum so nya otu mo mpa ya moto ya bibi wetu mo ato blocks e bibi ne mmanyina ne wore a ebeka to bi wonum a ne de o de rich unum body ye o ye nkwan eti face akese me da akese wo da twanum se twum wona ma wo so be sidan wo yam na se me bo atma sidan ma odigi ato a no me ka so wiri e baifu a posimi kokunu o jimi papa me da se pi ejama so era wo tene nka na mamemma eye menua be ma bi odina woda e wasoma so kwanta ye friend David onua ene Esther Osei obey attachment ewa ha our news room ho David ninua and Esther and now that David baby obi am happy birthday yanko na fe yanko to ade kakra bi mrana yemefa afrefo Ewiase hotel office old town or the jumadie bi ebre no wadwene kra be boom blow your mind pool party bash enya sanke to akra the fucking stone and about it and catch it. What a number from never Venue no Ewiase hotel office old town. Edmedian Bebaso 22nd and 23rd September. A beautiful between 15 Ghana cedis. Na Enquadano so motor for Enquadamo to 5 cities. Na performance artist Romo Baro a Froking Stone a Kuntakinte. Yes, brothers fame. And King King Poluta Omuneba and Yaseketwa. Na Kaisa Kwasiada. And a Froking Stone about performing live at Ewiase hotel of so old town. Bra na wagaza for swag. Bra now so party be feeling kakra. Every Sunday bia and Saturdays bia pool party baso. Ewiase hotel. No and I want the biggest pool party in the whole Ashanti region. Bra ono menina bra na kran so mo agudi ho air horse riding, beauty, air bouncy castle and a bucket pool ni nyina ne keka ka ho a ebodwo Ewiase hotel agbeve me bon dia na mama me muso no matuche mona so bi mona cream no dia baro boy twuma yi pa me so agbeve tonic and agbeve bar dupa pibi na beboa ni nya se mona sobuni mona cream no ye to me enu to sobunu ato cream na je se odi abom na odi akodi hu djuma eboa ama ni padua na ni da ho eyi kro na ensansan no etuase oba asabio wa hatem ana wa japazinum edema na bore ebuo mu na nsuo bi fifiri mu ba oni nye ho no ne wodi mona sobuni bi kwa hasa na wa ka na ya bo ho na je se abo apa na ntema proponity nwie manifu manipadua no eni da ho pa agba fever malaria pa na achu abru anatri die pebie na emo agbeve tonic eno ene adre tuko kwa asese be kwa fichiri na se okọ ejanan na emoja ewumu abomode so benya bi oba sabe na fichi kono ayese bidie ana ijabidie bomode so be pebie ebebo papa menses no entumi enyire gina so ye sabio ene ba kina na aka no atum eyasem menses tumi ba 2 days hawo pe agbeve ekonom na mujamono emra mu na muja akọ eni afrisane pa we di peduan agbeve bam and also a very effective pa baby e bia wo di bi esra ho a na eyi ni nyina fro titru sisi ena ye wo ya ebedi di nyina beboa ama ni nyina atumi ayekama agbeve hospital ye djuma bebre yare ahodo bebre diabetes hypertension stomach ulcer typhoid skin rashes pa koko asem na meken ene ne keka account prostate be ma sabe utumi nyina so anase watenka article adwum how yare ba ko friend migraine anu nya bia migraine no ebebo apa na you afrim sebebe na enkote wadwe no na homam na enkofa stroke emro ye general consultation medical lab scan service physiotherapy ene keka kan we sa kire ko abefa so abedi skabia bebe obi abenya ano aduru ade akoye adwuma 27 and 24/7 ni nyina say ye adwuma every day, every hour, every second, every minute, you know. But what is all the way be chimo ya so ebebo apa yo adako jache for sa so kwa mo himfidie nwe o kumase etwoso kwatempo no so enkran so so tum and your last stop obetumi aframe 0550677681 0550677681 and 0546595256 0546595256 and 0202706165 0202706165 na oni atumi adidi enkomo
Franco Trading Enterprise home the home of quality phones and computers ni nyina say Franco aso and the phones so papa TV papa and home pempra ne papa abedwa bomode so do de bechirem Samsung Nokia akwabum krum so de ne ma me no opechia phones so openochia ni nyina bi wo ho sala and Itel Tecno Infinix Huawei, Alcatel, X Tiger Apple, Nina Benyabi, TVs Ahudo, Satellite TV Sinex, Sky with any Asano TV, Nina Bi Opebi, na Vidi Papa Franco, Wakofa Bejaso, hard drives, Transcend, Toshiba, Seagate memory cards, pen drives, smart watches, car chargers, phone chargers, all type of phone cases, and phone protectors, power banks, cables, Wi-Fi, modern Bluetooth, Nina Bi Odum, Baby Abefabi Abishi, Nina so Bebu Baza Bruce. Jaba efie no Jaba house no enche hwa na nche adum next to YFM obehu adum yene me kom edian me adum yene Prudential Bank edian me and adum yene Kofo Clinic and so edi anywhere so obeto ade no du kopim no mi no ya so ya chew T80 ekwa friend 0245316969 0245316969 and 0560 684-147 0560-684-147 and 0501-538602 0501-538602 na only atwetwe enkomo obibini black man and na akofa ba we obibini ensa papa ya friend atu ginger master ensa wonya bia bebo papa kakadro no ewomu no kamapa ono ene po di ka dia kakadro ensa we memu ena age ntrebene ne ntra ha ena enkrofo esua no Burukutu premier bemansu enoso nya bia bebo apa no Saturday ne kama so betubia obutum na babia na be otumi akabie na wa freely obolo John Brown winning waste and all drinking sport obejabizat natural mineral water enoso ensu kroje a eye nana kunsu hene nana ajima badudu a on yire anti-mercy ajima badudu abuburokosu ya ne etwa nyina no abi ne no masa senye zet mineral natural mineral water enum so bia bise ensu papa ewia so na no bia boama ni padua no mutwo fom obata nom akwada nom pani nom obiara nom akwese ekoskru ache no omado na has the fab iya obesi na mehu west ni encheche de enkwakwa de kwa evod na kwakwa na che so obiara timi nom bi bomoden so obepezet natural mineral water de bia nom ebebo apa no besa befre a odi benya bi ato eno bi ni nemen ato dodo 0244 620 294 0244 620 294 and 0208 1838018 0208 1838018 na what we need to go Dr. Mensa ba clinic and I'm doing all kuchi on a guinness step and edian me here say stroke pa ayewo hepatitis B diabetes sabia wo ho nsem and abema to be nyina so koko and how fibroid and I rebe na me mu ndi ya rebe a woni bia de faka ho na for the chemo Dr. Mensa so obesa ya obetu ase home ama ho to fi say horror services no be this home clinic wo fio free ba be hwo yare ultrasound and your machines lab de fisu yere behwe ama wankasa ho abaw your branches no bebre organ haka so udru ansane SHS no yenom de hwe Medina Zongo Junction Woman FM Abrosan Old Slaughter House eno ekofodua obehu esunyan yere municipal hospital no ene de hwe takrade nso secondary college ye friend Seku yenom de hwe takwa yene Dr. Forson Hospital ene de hwe say say your main market Adum Coastal ye ben papa ye aduma fitwada ekopem dware number sini 0245 958768 0245 958768 and 0209 500273 0209 500273 and 0271 173551 0271 173551 ni chat to 050 1500442 0501 500442 na one Dr. Mensa atwetwe nkomo 0322083581 0322083582 0322083583 8584 Nhyira number obetumi afre hwe miensa mienu hwe enwotwe miensa enum enwotwe baako hwe miensa mienu hwe enwotwe miensa enum enwotwe mienu ekopem enan na odo adwenkyere aba
kuya bieje bitese no tuto to pa mi twai na amanya feelings anu abamani na hweyesi fom. Wow. A prophet Kinsey Jenfi, every name so the oil on was so be a bedjas a power spiritual protection oil. It did to manage Juma bono a bragin so. Also, Banabeji oil be now so the cobo home by so our brute, our control, Cote Nigeria, South Africa, any country, our Uhia Bambo be no better oil, especially will be a no man down so a Friday bit a case. Na ibu he die busuan so obi won so di wa uni pa no so wo hia sa de we bi so de bidware 14 days wo di dware do won so mu dware ene nkyene abodi ni bi wo di dware pe yare di kro di na ba bidwane niam Bible mu nsem ene niam atumi wo mu ni akenkan egu so ene de oil a boban na nyame na maso na mji adanse tumi za frase wo Ghana ha wo aburuchire wo control mu ne o mamman so a soma obi na wo mara Nhyira FM oba ne sabeka bi anase Accra Agauli ho new plan station won sabeka bi anatechi mai Thomas on sabeka bi anakumasi ya de frame number ne go ho no me number so go screen as a frame e bi opebia metimi post dia bro wo Canada wo UK wo US wo Germany any country I will be an over frame ya me am nkura no do sika no bibia kan e betimi ko post ya ne ma ne mu dia opebia e betimi ko post bro me wasamene wa ha betimi ko post dia bro na me wo cream no so wa and also probably betimi ko post dia bro no so spiritual cream ni si neti ni nyina opebia on sa betimi ka bi na Awurade na so pa wo je ne fa ho die me da wase Awurade nka ho so wo ti bi na baba obepe bi dia ko bo ho ban na wo ye Nhyira entra ma wo nsam fa wo je hana manes ene bi ase yi ho onamfo no manuanom mu abusuan mu unim ne yekoso uhia bambo yente bia na betimi so fo na kosia enti uhia items ni bia so betimi wisu na abo ho ban wo ye Nhyira so ne me ye Awurade nka ho bye bye. I cannot tell it all. Prophet Kingsley Jenfi International Power Preacher for Bible no for and as already man of Sasno Kusu a Juma and a day a counseling day never man said you were ready first years and Shani and that's in Yami Medino a be never boy turn on sweaty. Now as you won't I was a hand in turn a more mapper. So by bound one in here, baby will be a making after all. Say I leave it also. So we are many years when it does so be titsy will be persuaded to us will be working in a court. We pursue break you. I was so a bravo. What the bra for man be shit, Mujanase. For man bra, manage you must one characters welcome to some favor. Almost who's a shady woman can eat him for a bra, crowd double bring 1% fan, and then I'll be your dance, and my will and your dance. Won't be the actual. I want to who say, Bible no go for a prophet is in Jeffy. When you go never the fan so you say, Jeremiah be or so Bahan on a night. Ne han na poso so na no pa on na ntim kra na eden oba ye me man ne mari ban di ko twale e bi sa se man na kwankyere no ma me se sie no ujina na so ti se ginika no e wo so ba ya re no bi ya re bi twale se hu na ha obi no ye ma me wa ha no e be busa no na se di na ho ye na ne nyame atom wati apa kete mada wo dum je di voice da wo so nya sa dan se ne be ma me kwa ba ma me odi ne de sei Sister Badu. Lakeside. Was from Lakeside. And I am seeing Shapa. Yeah. I'm seeing a dance to Pabanka. I can't say we are watching Mujama. Fura. Satamana, a medical Fura, or when I won't it's all in the Johnson. Yeah. I don't know, Mamma Tia. Mamma, that's here from a number. I trim me with Nibano so na mo yare ko na me ge pa me due mu pa tie e fi to ko fi ndase we da ko nya ne akese e ti papa ngo ho na bo se bi ya me chi me nine bi dwe me sre ma me fi ma se pe because ma che me ka ma se me chi papa me ku ameda ya kwa ma no so na akọ twen komo hello hello oba gobi e odi ni ba bia kase free
Obakofi FM Kwadwom kase free tafo. Yo Kwadwom bajo yetio. Obakofi me de make kai sa plagiafo no moto fo no. Obakofi wo de enumle se free be 5 fo ko wo de bomodin fata fo kwan so. Se omunu enam kwan ni mfimfi ana car na mo nchen na musuo nkan no so ye driver wa dwe se wo nkon nchen opani ya beda wase akire ya beka pragia no ho asem na asem atodwa sesi a ne kai da wase pi ene wa dwe nche pragia for no so mo hweyi okwa mo fa so etwi mo afidie no emwa hello over udini baby agasa free bajo sakudi mi de do na boy jangro wo brede pa bede ya over ba su ba ko pe mind we over o se mo kazem no edura bi oba no bisa se ada mi kunu ata ada de na yewo over me sa atem na mu ze na kana be ma no sa atem no over na kana o kli sa na be kanu na ni nyina no over me de so bon be bo asofo num bi no na kan titu adifo num bi no wa man churches na control mo funti atsama asem ne ni form si bonkum o mo na fa yesa na titu zo over ye fa so bon nyina sa mo Ghana ma we are can ya be chena so fu bia oba sorry this will be prepare e chena no papa wo ko amazon fu bia kwahye no control nim ba bia nkontompo ne no kresete tie busu antem ne aka ma me ba fu we si edru mra ma ne be sere mo ye me man de mu ntanyi sa me man ko be kwa na me ya no mkwa no makanze mu hu se de na opa na ba member ba ko kan no makanze mu hu dia ato ba no so no wa be ka chi me man zubu ha no mu dia chire ya ye ni chire yo sa ne man no bi me das. Yeah, that's why Nano Seminta Escafohine or Berlin on the Nana Adansi Hima. A baby of a castle for Sibiadma Casama no Seminta catching me. Wasn't the Ghana mass or fat chancy tree near the Bubu Jasso. Now bomb could grow Beba Bessa. What ya Soliano? I am Sempio. Hello. Yes, sir. Udini baby Agasa Freminia. If I show up as what in original. You, it you. Our coffee. Kakra making as it body and sending prejas and then raffle. The raffle with none is a month to the name matra. A being out of the pushing ye. The message being a bearman who did media, if I show many in the home. Yankasi on Ponina. But so far as I remember, I'm taking no one saying, you need to make a in the TV. I was there. Being out of mamma crab, Bakum, and Mamma, dear party, no, and I never tell you, meeting a poor Ben out. Oh, to me, I went messing me about with the crack by 1 pointer. Omen ni na ho na ma se ma ro ha edifo bi aba no ebe ka edifo aba fra edifo bi aba yi ebe ka ka na ha no omunye nnu bi mu ye ka edifo atiti abusu ente mo Ghana ha titi boga fo no abra ho se wo mu se minya aba e ko be me pa so de no wa ye na trakem akoso na ba akoso na ba kwa ese o twa foto enye se bia na ka na no so a e ko bi ka ka ente message se minya aba ma no mo ni na ho me da ati dame enka ho hello. Over. Udini Solomon. Meda sofa. I chance one assembly. Nana from Pomas as a watch among Bejanov and Memedro. Of a memo ni Abajafon in Abason Yumri, Yankopon Shamopa, or Mapama for Tomoso, Moboma, Santaman and Ganamai. Over Minya by Nasemaya, Emia pa na woka se me manage say we by 4. And what meaning you couldn't let me see fee. Ocean Dampoa was a woofy or Massimuya, and by neighbor. What I say, you best say a deep one be a mabano. A queen or more fast bunny baby mobile, a ban and a papon or money bayino, and my bushia a poor mo, Ubua, ye, Juma Crumpa, it may bon bay a drain or ya, nothing again, a bonoso, after the ultimate Tobian and Guabim. You best say a pa, a different moment in Naho. Na juma ida se mo se mo ngen mo fa se juma no to mo so da se mo bebo ma ma pe ma me no bayi mo bo mo fo papa no bayi no pasa en fa yi die ma o fa nyako po ntene mi che mo pa no ko so Nhyira mo ya da so pa na me enka Christ asomdwen kan hello enka blagovi na wa bom diso na me aduma ya pia sumi ka be kwai the great man na ka se na obagofi abia ba kwa na pa we wo se yin ya mama so for na ebinom obu ko bodo be yi no na de so fu asabi ugogu awale wa ye papa unim ze Ewiase de ubedua bia ubetwa ade nya mempe na asofu num bi num ye ndi esi asofu num se yes na wo mo nya se mu gu amanfo awale be yi no ngai na da cho mo asudi obagofi mi ko mi cheche bi da gudu nya hello father
City boy, wouldn't quanta me passing. You can go point Shirawase. Now, men and I are the man patch of Michiano. Chef, as an answer, ye can police in this year, unit to change. Nicholas, unit to change. So also, who a Jimby. Yes, I'm making her. I never knew. Nicholas was a bunny panel. I'm an who in papa. So for the bio, no, but Kayana also. So the blab was so for those of you. Was asked how to Subana now. The police in the master. City boy. You knew it is a brave semi bawa in him and the end to her. A mouse young catrim. Mate, father. Whatever, my child and I did us. You that's a hello. Nama. Ukrumna, some less you know, PSK. Officer Patasi. I also a banner in the Casawa. Never power fast. Wouldn't get a friend. We know. Monica, Monica. And you couldn't have been Tanas where yes, you sense with dinner. Oh, no. No. Maja, is a mechanic. You have to make the Madama. Oh, sir, maybe I shan't dear Fano. Why is a Pentecost as of Penibiana or Koyagino? Yajicar Bob, my papa was here and from the BC. Oh, where find Chancra? Hello. Hello. Udini baby, I can say free. Me pacha make a safi kukumu so ampo ma de after mama bla. Me pacha di ofi ai pata se no me so me papa se ase pani ba na yene ba me de onya ne baby kwet. Ti me tia ne pa. Me pacha kakra me kanu e ma yemfa we nya futuo pa nantie beble be no. E de baibo ane niama bebre na ba nti e me ye ni na ho. Pa me da se ne bye bye. Yeah, that's it. Hello. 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 Udini baby, I can say from here. Producer J. Krum. You. I thought for a bit and kind of credit. And I love it. Now, or to be the way I see you. What could be able to go? Why you say? I don't be friend of some Sudan or so that you saw me. I just want to say, I don't know more as you know, me as I did that on follow Bobby and only I didn't. It has a pa Yangopo and Shrow, aha, and not yet day of Fred Benning Abisi, as I'm for have so for Franzo, as I call Bobby, Ama Upinuria, and also a called Danin Sempi and Yasankitwa. Now, Nancy Massimbia, Mechia, Watchas, I don't from Waka, Uya Moasi. As a Biamitia na as a film so na a yipa na enche cry go to room. Obi odu obi ka say cities. Wada ni Paris ni parintua. Okwa ni pa na nya ho aye nkwan pa apopo obedi. Na ni pa ko so ye nkwan no fi Robert gu abontene. Wo so de ateneka. Na ga hwe gwagwa gu fie ni ensa woro ho na me wo so be de atemeka ma hwe gu abontene. What time for you be go about the gazim? I'm a seven and some co. Charlie Ginger Lecare, Charlie, and one yenim, yes, some would die. A betu. Charlie Ginger Lecare, the original. I'm in a prophet can see Jenfi. Everything I'm so the oil on was will be a bedjas a power spiritual protection oil. I did to manage my bono a bride so. Also Banabeji oil be now so the Kobo home by so our bridge control Kodovu Nigeria, South Africa, any country our Uhia Bambo be no better oil be, especially will be a no man down so a Friday bit a case. They put with dear Bushian so ones with dear Unipanso. Uhias had the baby so the big gary. I have 14 days with the gary wound so mugary and then Chene. A body in the gary pet.
yare di kuro nyina ba bedwane nneɛma bible mu nsɛm ɛne nneɛma tumi wo mu nya kenkan egu so ɛne de oil a boban na nyame nam so nam di adanse tumi za fa sɛ wo Ghana ha wo aburukyire wo akontuo mu ne ɔmanman so a soma obi na wo mmara Nhyira FM oba ne sabeka bi anase Accra Agawli ho new plan station won sabeka bi anatechi man Thomas on sabeka bi anakumasi how the frame number ne go ho no me number so go screen as frame e bi opebia metimi post dia bro or Canada or UK or US or Germany any country I will be an over frame ya me am nkura no do sika no bibia kan e betimi post ani ma ne mu dia opebia e betimi post bro me wasamene wa ha betimi post dia bro na me wo cream no so wa and also probably bit my post to the umbrella also spiritual criminality in it ni nyina wo pebia won sa bit my can na rade na so power je ne fa ho die me da wase rade nka ho so wo team na baba obe pebia kobo ho ban na wo yin Nhyira entra ma wo bonsam fa wo je hana manis and bia say yi ho wonam fo no manuanom mu abusuan mu unim ne yekoso uhia bambo yente bia na bit ni so fo na kosia enti uhia attempts ni bia so bit me wisu na abo ho ban wo yin Nhyira so ne me ye rade nka ho. Bye bye. Ojani bi from me so piao when you kwala we mo chesa no me ni age ene ye kwa ebe no emuanko mo ekrado pano sase ne ko ya wo aboko kunu wodi nyamra sem na wo yendo achinko penne de gubra kwa de atopa na de ko atopa so na me be kwa ampa o ma me to wa utu asum se wo aboko ko sechi usi bia so nu ahuna botie eso so mota wani ase eso uhunu no kra o so bu se masemo de no tru huna apa ade na mitri hu apa ya twa che o se ebisa o de ntwa tru hu apa and Instagram and also at Nhyira 104.5 FM and Nhyira 104.5 FM and so a radio utiri nyina mo so for Kofi Jima anko enene dodona from Kofiase boga miankasa mini na yemfa seda kesepa ema spiritus se waso yase na ofa ejumedi ma amanfo so enya bihwe ewo achirichiri empanisi sebe ne ejira no ko ho ehwe badwum ya na eho na ene mpempi so se uhu se abo akraman etipata so na ayobi ene fro no spiritus o ya de papa se waso yasemu sabre asem no ne etoso abien ena ye de ebremu na mamenkai kumase manyina se Nhyira FM any KM edjumadi bia yato din di huni so she obi na moto mo fukuru atwa ne moto mo nwenu foto na fa bre ne enkoche no ya hunu sem na huru anya ne moto mwe ne moto ma no ho nyehwam won se obi hohoro adem no abeto nso agu gata ma na sabe obi abie na janan abagu gata kesem se be ne nso to abetwena kwa be twa video fa bra ya be che wade wo Nhyira FM ha wo ba front desk ya no abekire wo de se wuntimi abekire ya de agese ho so se ya beye ya pese kumase sin dadem na ya re bia eba na ekum nipa bebre no esote na ya o monko bola ho pa anopa me momo fela Erastus Asare Donko ene ne team no monko bola ho sa wo ko bola ho na be yintosi ya ne apro ene edikato damunu o machi antosi mpeche no ebu o mo se murka ene omdikato no omoto a no de akogu kentem no ma hwe nso afa ho yawo aya horo ho eno omde ko bonkwai soup ami asapa amna didi avrum se supika ana broma wutuo how pa ti oso amon konto si apro eno mo mu yintosi nso o ma heda bobom trouser no ano poapo ni atwintosi gu ye ho ye bodim so yale hepatitis B so yale Ebola no atwe guru trouser msa no akoyi no oton bola ho ya monko ho na ho so adwuma ho ba bia ni pa bi siesie niema wo fam
baby nipa bi tie eto niema me ni ehuni na kuma se be fa ntema pa efra me na ba mo akwa ba eso pacho din pacho frame vozia yeboa yo what in fees 45 and everybody techima yo yadi ka no atrase me so ya tonkra afre unua bema ebesi ne ya ntene nka enti sene kan no e wo senia e wo mu bia ne ya hwehwem so ye baifo e begu papa onye baifo so a ebehu to awasem no a wo de beto yanim kakra ma atiefo tie bi yo em se minua otu kwan okọ Spain na yo wa no beka kire se ne yere ka kire me se me baifo na me ma na nwo onwe me na me mo me baifo na me ma na nwo na eja yetiwo yo wa na osan ka kire me sister ketu ana so weekend ni se wakosofu bi ho nti wakoye sofu ne se me sister panyin Nhyira na be we school na osren se o man iska bi na akra no fanye registration enti na se o kan sai na musuna em se o ko sofu no nti ene me sister de ene sofu no de ni na be hia nti wasiska na o de ma me sister no efiri ho ne ho nto no na djuma asai nti wonya ska onti bisi ya me sister ye na ye den Nhyira FM ena obo me sister na mane no so sasade ya ese yeso yemra Nhyira FM ha na ye meka na munhwehwem se ye beifu a amansan nyina nti se ye nya beifu so na so obi na yi yanim a odidi sa adwuma na ni nyina munhwehwem maye se ne yire so na on so ye sa munhwehwem maye nti na mweso ama ese ye ne ntama ba sa ama abusuanim kura no ese nsem bebre yesi kurum a omsan ye ne ye beifu ne ye nua ye be ye di se ye nua ma nwie yeti nti sister say ye unua no ko transpain horon fie be se ni kwatra obese be 5 years ni mfie num ni ontwa blog onzi da onye prot waye ni bibia de oba ye hu ba bi ote ezem to minim ba bi a ote waba your friend say your friend kwadwa apia no what Spain bro no be so Spain no your bro no bebre me yonko ba ko your friend no be disco o Vic or tie container bag Ghana hapa ebi o Pamplona so fu yima ene me nua ba ntwiwa no binom so or the secret say what no Charles Nyanting omunyina na Spain no kro be so ye pese Ghana for mo hu se kwadwa apia we na sem ne ye ka no wonim kro wo so sa gro ndi nim so Spain one na munim kwadwa apia nkwa wo first me abo ate ho wasam ne ye ka ne ha no na ya na asama ye ka na nwumre ya besim no bia ni sabio uko kasa na kasa no ye din obi be kasa umu ade enya ade ne emu na ne asofo no binum ya enhye nkran emwa wow the same sofo na etete ntem ebia da ye nua be ma so hie dro sabi bia no low sperm count ne nkwamwa no swa entumi enya ba onya dro no mo betimi akanyan no ayi na adwena firi sa ne ma no ho ba ma wuntimi nwa na ayede onko ana wo ya nipa wa ngo babu so obi wo ya itoto nyame ammo no so o mewo ba fam ba wo wiase nyina ngo da ebi kura so e kase na ayire na ye boni bi asie ena ekotia wo ne ba ma ni nyina ena o pese o camouflage it why that transmogrify asem no e de agu nua ba so yi wadwene every bema no kwa wo misa ne yiri asem ne yie se den why no anka no kura nkyira no na no kura bi wo bo ba bi abani so kodi adura sabe no aka utrim
Angels Dominion International Church and Abdullah Prophet Joseph Mensah akwapano kwafo no odo oil mi no abedwaso ode eye protection oil eno Psalm 91 and a favor oil eno Psalm 23 ode abedwasa wo esu fie wa wade mu nsem adwuma sem yade kwankro akwantu sem spiritual attack ni nyina nya bi na mo Nhyira FM security point ubenya bi Central Market main gate wo so man bi preach wo ubenya Mr. Nim ono oil committee chairman fumeswa as of market so ready here by Massa Red Opportunity Bank ni hwe anim ho asafo Angel Dominion center Tibeti Masseball and also kwa benya bi o Germany America Ghana called Frankfurt Mr. Peter Mensah and abetu your friend 06965609683 06965609683 Virginia and so Ewiase and so Mr. Rich 571 3981 958 571 3981 958 and Kramasa my Stadium Junction Chavez oya djuma ofri ya wada kopi memeda kwasi ada nkoko trado Salvation School en abehono na etimeti Massebola Junction so ayedwada en brada Frano 0554 477 959 0554 477 959 and 0504 6041 0504 6041 22 oya ni mienu nyina abo adwuma yi pa Prophet Joseph Mensah ha no dadwe nyare kodano obetu ase amwade ho na so Ewiase ayode kakra we Carida Agro Trading Company Limited onum enede adwuma boss Spa Rice Mega Kalimda Tradition Temifos and Fasep abedwaso na Spa na adwuma ense yede yi mu ase kum abua bia ori bia sabe abua nkasai eni omu etese esanko binom ekum afafanto ene mo ha omsei no bai ne ma no bai no entimi nso na abeboka no nyabi na ebebo rice mega nso unya bia ebebo papa emo ena wodo na odi egu ase na aboa ebra kumemwa eni wura wase na ema emo no so enya hode pa kamida so general insecticide eno nya bia all type of insect ana pest obiku mu nyina na ama sase no aya sase bidie tratation eno nya bia odi bedo enfuye etese banchiase abrase sogumase sugar king ahwede ene appropriate na edose Maria Kamapa Temifos and so control insect sa se ne kan no ye ka se control ze edinani kire left and right ekuno it is tontum Mr. tontum all them and as bed bags omo from sunkunso na prudwe no ebu all them abomode so benya bi na odi spray ho betu ase ebro potatoes abrochuma ene edua nomne ka ho vegetables ahodo nyina ye de titipa e ma nyina kama sa de titi nua se de be ya emo nwura mu na omo ense no ne de fast help 2.4D aba no ena ebe control na ama ufue ni nyina atimi ewu koko ebro bibia ye de do ase football pitch kra obetumi asa de ado amano ay kama pa white tiger and da ye nema no ho Carida Group Trading Company Limited your number is 0500 000 217 0500 000 217 and 0547 504089 0547 504089 na otumi ya twetwe nkomo Power Specials about clinic ya mamia kusu edua ya suye na mduwe ne ya wenya sanketu akra wankasa betia dansidi ni anwade mami otumiye wo last stop heba medicine treatment mu ene na suye ho ni nyina ne se bobode so odua ni bechire mu se hepatitis B typhoid ulcer kwei ene also nam yare diabetes why emre on blood pressure no wade nyina otu ase oba ye o massage ni fisio ho betumi ya massage woni atwitwo na bibia tu akon kai de heba te ba powder ene Mr. Bedwasa be boost immune system no na akum infections ebe peduan nyina ama ohunam enya hode kofke heba me say wadru wabo wache esumu na esi to kuhuku beto bo won so benya be bo jiri kachiri eyadru amema de nti
Ejetiato or the mobem or the banners was yes. Who say you day papa? Adwaya maramex and tonic and Obama malaria fever and a Mujaria also in Asietu. Your for years, and just Brooklyn Station, no Edian here. Oh, Kumasi had Tommy. You're born again, you're Ghana Commercial Bank, or Tommy Highway. For 0244 544422 0244 544422 and 0200383831 0200383831 Fox FM KNG Heba Fred Benson or Kanshi Drop Lane Okwa Nupano Ubenyabi we Koja Pharma Limited onum ed original Procod Abedjaso sa onuma cold and free sabe wa any muyade and sabio kata nina enko Nigeria for who said dunia papa no maye bia fremu omode ne omde afa kuntru no ase said the Messia church mu kuntru ase no de afa kuntru no ase ni nyina ase kuntru ayade adi aboa kuntunu kwa wakwa no musei ono gidienti penisi gidienti kuntunu kwa no musei amanu akwa onimsa abo eba am na yi no na sa abo wamfa baby out the parfait no so ani akra mienu bi no a se ohwe nipa ne se atu no ayi se na ye di na tasa o se parfait na tasa o se mienu atu ena tokro dantemo eti sa parfait no so amefa ni mu amafidie na anyinu a na ofa kuntunu na se a awe ona kono enti penisi se obi di bibi fa kuntunu ase a obrebo ma twe contains do paracetamol enumbi procod no de ya twe PROCOLD ana KOJA CH eno ye Kojak logo no ebo ho kama Kojak Kevin Kojak P toothpaste ene mouthwash toothbrush ni nyina edibiaba sensitive toothbrush no wa se tawo ana se ye de ade atwi ho na ose afem obi nso a nso a hia na enyunu kan se a na ne se afem wodum enka o sabe o katema so na tin eno se achi na mo a eni ahode twitwa na moje eba no ni nyina asie betu bo mo de so be pebie enkran o ka share Central Market obenyabi Central Market Street obenyabi Ashtown and so obenyabi Kumasi Celebration Road Etakrade asabna meken to Market Circle no obenyabi frɛ 0249209920 0249209920 and 0260870780 0260870780 na onie edidin komo kanedi get satellite okofa free pound machine aba yo ne obewo aton sebe obi de ne de ba no obewo no agere etefa kakra na bibia konka ene o ne owo ankasa so obetimi ayi so no fie wadi fidie de pamade amona mo aba afidie badwin be ya ye kasa fa so laptop we on so de mono ena aba air condition aircon odi biaba asukochia adaka ahodo odi biaba afidie de kaduane hye ene ne de no ammo ene efie emfidie nyina odi biaba bomode so do ne bechim obeto TV we aso air quality home theaters and Fry Skin TVs ya natiko sabe aye straight anasa aye chireben straight ne brofo di chireben ubenya bi anasa natiko no aye tratra no ubenya bi pa oto aye be makana plus na multi TV 50% discount e better free so mo amu ya baduma mo ato ani na se no betra se na eno aye share se be ya embetua ekan kakra wa wakatu afa controller general department ye bebo papa digital salary we your first floor family plaza building stores number 21 and 22 patase so obehu your atom house patase main street ye ben police depot anafre 0244 385128 0244 385128 and 0207 653031 0207 653031 na onia twinkomo ne krakra mu no eye bieja bitters is a drink wunya bia bebo apa ama bibia tuya konka pebinom na mo we yan kasa yakwa abretomu ane yakotwetwanua ena yede ahye ensasere be ya gu katrama so a ebe irede na afa minim na akogu yem na frase ye adwuma ensa wure de padua no mu a eye adwuma tentententi habi ombia ekoto hawo na bon garat na de adane agyanan ko agyana na sabe ujabi gum na sabe udwonso bi na hoto eye papa eye tro is a medicine bomode so be pebi na otwitwa na ebebo apa se me kasa me kamu nsem a adaje bebo sabe yemfro bi bekwen wo bra o je sabe o ne bekwen no ne din no fata no wa anye ne damiase ne mo gina kono te kasa bieja bites a wa wonim obetimi abie jasa
pie just ada chese jana ngase esu enya sanketwa ensa oko market and stand to chese ensa aka nyina gu nase no mfra ye wura ni Mr. Bridge bieje ye nim so obebo o mo nsa nyina esu so bieja boy na waji din dodo bieja is a drink pebinom na ebebo prayer yeah udin pache France mona pie kubi former Kotoko now that's all Kotoko former Kotoko player Samuel also over and also obo mame bayi me offer na obo mame bayi Ewiase mu kakra be na ka to aso kakra mpesa me kan se asem nyina bae no eche fa me so bibire ansa na me mame kro mo ti se da me ba me kan ka chiro ene me bon na me bon ana me mada na wo UK no efrem se asem sisi na me offer na ide aka na me so ke onya to base na me akasa me befia ne obi am so me settle ti se me befia me befia na me offer akasa me ide abafie na me mada na se da bi ontim tenase me offer ne san ko back ntia ba ya me nhyira fa me me hwem se me maame na e ba ifo na fi se wo ye me offer na ye mama nsan na ehu se nya mo so na se different person bia me pese no create edadi intermediate ba so mo hwem mo hu ba bia no create eda yo prophet kiseja fi power man awagovi adru babro so se be hwemu na ya hwese Ewiase mu ye nua be yo ti we ye be ifo na ode ye ni nua apia ni nua kodwa apia ana ene pese ehu ye friend Fozia ye boa me boa Fozia ye boa ye muza babu no kwafo se ono ene ye kodwa apia oti spring okay ogo visa de tini babu no kwafo Fozia ye boa na ti ono wasise obayi a wode ni nua kodwa apia enko menseni fanso woni bayi ne de tino so enko bonkum so ntem woni bayi na krobia shede ni abayi boni dia na no hyi Ewiase mu ya dia prophet wore my intio kakra my intio ansan makasa okay over go fear prophet kinsi jemfi bible no kofo adwumadi ekoso nyina ya Mamponten Government Hospital ochina empire bokasi metimisa fro bibia oh how ne amane se omra Mamponten se bia nya bayi ade anu kakeke na emu ade bibisi so stamp si so se umu ane umu animu anenim ayansa nko ye nua bayi ensoso okay orozu ni kura board bayi atwena se se ne bayi ose sofo bi so obayifo me ba na meti no na oche pa ana oche yeah ama na se kura so anu abeni esi ne kwa no aswa ne anene oh problem ofri beni mo kone esi obi kwa no Jimmy Zazerze. But okay. Area about the Monica Bassam. Monica Bassam, Nicholas, your friend at Takufi. Okay, Bible no go for Monica Bassam was in a say any kunu abon bay is or bay for Nana simple crassy or no moon a man bribe so more a dear ben debe. It is a bay any be call pa no the any kunu ata and kuni fans when he beans near the tunnels so and no so boom comes in 10. No crazy. Nana me tise o kan bibi se Berman se ma me bribe no so bribe no se o bayi ni bia na ye hwe ho no da bi me mpesa o mu ni ha no okay ye be hwe o mu de okay na Ewiase no se nyansani beti asem ase no ya bebu okay ni nipa de keka ko no o keka ko musum yeah ebia na wo yiri kura ne bo ho bai sanity and ye pa wo ho bambo yeah ne kwan da ho me see ebia wo men cassette sa say the pie careful yeah prof for chira kwantu dwa na ntio prophet kinsi jamfi bible no kofo dwumadi ni na koso Mamponten fiada bia na ukuada bia na ukuada ne de counseling kese eni panyina fifi achichi ba hwe omo nsemu se de asem bia to so obi abo bayi obi de kro no bia to so wade bia ire obi wade bia je firi wonsem unu obi asunsuye bi na wo pese odane asem no kro bia betimi adadi anaso japade bi obi pese ochinchim wonsaje ene ma bia ibasa wa brabom odaso da ebone sunsumu na bayi bi di unya oba woda otwere ne se akora ne sensem bi di nani wakana no mu nsem osole oso obayi ana woni bi oso de ne ba ne hwe se no kra so obi ana woni bi a obi e babo ne atu ase ama
nya beibo seb ye betu ase ama wo ena woni bi nso e be kan che so woni bi se bi asem na wo kan ehurura asem se akora bi ka che se me na na bi aba me be ye me nua bi ama me be ye me wo fa bi ama me be ye a ma me enkoku so ntokwa fabra prophet Kingsley Jemfi maso e wo mamponten me hwe mama e bi akora no kra nsem wo kan no kra da ye so ena wo kan na akofa busu amanso aba wo be hwem ne de no kra na to be bi eda na so wonya wo fa ho di woni da so asa betima ba mamponten wo ye adwumenyi ya betima ba obi a oton ade aye nto so yes to be enkoso sunsun pa ni wudi enya obi ani pa nyina ye adwumenya mfoso no nko ade sa fa pem no to bi amwa sika bi na person dey business bi musa business person dey sika shame no ebebua wana say amwa obetima ba mamponte government hospital prophet Kingsley Jemfi ho na medi medwuma na nyame ma ne nsa so na wogye so ye nyame ma dia o padanse ekro nyen pa ho na obenya no enti na fia na ye kyene die hye de nipa fira kyikyi bencha abeda ho wo so bra na etina fa wo ha obra ye behwe mama wano pa no na iwe ato so ye mpaebo kese no na no so ewie so ya san to so hwe afoforo ade ahwe bible mu bible ne gina so hwe obianse mu obi oba bianso nya botere ehwe no yade da wo so ye wo nuru a yade asisi won ma ya no no a yesunsu mu nuru no bra enu ha wo mu a yade bo nyankopon ma esi akura de bambo awrade de ama me kura de masenya doctor fo mpeso mo bo medwumadie no said ye enye spiritual na physical no so omo so bo me chidom nya hwehwe won sem na de wose ye ma onuro ye do to odosu ne hwe no ne nyina ye di ho dwuma mamponten di ma mo de bra obi pikura na course ro kura doctors ne be hwe wo enti fiare bia ye mpa bo kase ena okuada nso eye counseling ye nua bia ena ofre me wase sofo me ba beto odum just spiritual soap and cream ni bi no me ba ko school mu bi man aduane ti akura ne kotkete so a na wo pre na bibi pese be fa no ko oso dware sa de ni bi no ni nyina agyae edi ni nya sa aboso me nan but obenya odum gya ne me bi owisu ne na akura no kokete so no wada wa hwe obi bia ko school mu bia man aduane bi adi sa aduane na akura no oda ne pese be fa no ko osra odum gya ne nyina be firi honom obi ne da so to ade aye nto wo de sa odum gya bi fa yo bambo ne fa ko ene wo aba ahomo ne kutie nyame ma uhia odum gya spiritual soap and cream ebi wo share fema obansa be kan bi sana akra so tachiman akra no plan station ko abem tachiman so abrante bo hono new commercial bank friend Thomas okwansa betima prophet Kingsley Jemfi ko tena me di dwuma me number is 0243 99 97 96 0243 99 97 96 and 0500 550 222 0500 550 222 and 0556 94 9087 me number be simi ankasa me so no me WhatsApp open me bia obruchi no person WhatsApp me 0556 94 9087 0556 94 9087 echina nipa yina do money hwema mponte enyu hu free mu na beto prophet Kingsley Jemfi Bible no kwafo ne rada fa me so aboa mo Jennifer hu dede me ofagovi yanto aso prof dance pi amanzan obeka kakra onka maminya matiefo na omonfa omo ahoma no engom 03220 83581 83582 minua bampofo a o Italy o se o tie dwumadi pa sara era me ankasa minua ma de nyina dotoba boga ya pia on ne yire etie dwumadi Tony ene yire ena eye prince so ene ne yire omo nyina etie dwumadi o Italy no vara omo tie pa afra for me so ya no ene tew ye bri so ane enche kakra we ayese be communion. Hello. Over. Udini baby akasa free. Over say. Prato yankoi. Nhyira energy ma power bo. Prophet Kingsley Jemfi was on our channel. Papa, I want say asofo ni binom. Ene na ware ni binom. Say papa, ene ni pe bi pa wo yiti tru o krom ha ofa. Wa bra sem ne mu fifiri. Enso na ware nti. To ageni feed ya mo ba akwakotina baby. Fasa goro ha. So no so no steady o mo wa bruchiri no se minua ba Francisca mo ne ma Miss B ne papa Michael an kuma ne Mr. Samuel mo nsa afide se wa ma ugidie mo anyi do na se wa gini mo anda hope na afide o mo rewura mo so ofie kra no ma dia boso of a vida our calf chemist wa bo aboti o pa vida ya chairman ne mom ai obi abisad mama o mama mo kakra anjiro oh hello Kobi Udini baby akasa free Kobi over not me Kobi mi moju over mbacho ejoso mamenchia na menchia tiefo na menchia kwa mafo nyina titru kwa mai
Kofi yana areho se Ewiase awofunu bi wo ho a omunya abotre kakra sebi oba na onipa no na awo no opeso obetina fie ho bia enye kwan ya sese wofa so e de bepam wa asini firi ho no na sebi be ma no onya maaye no so no mintimi nka ensem bebi ka mpese be ma ne ba ebi so no oba na ye sebi aniamo ho sembi nenso aniamo ho sem ko ben ko na oba ne be ya ofa no che ofa unim bibi mamfa bibi Nhyira mu na Ewiase eto sesi awa ofre besi ne obay phone se enkwase asem ote ka nyina wate so vi wate won kwase asem oba ntu o ka nyina wate kofi na me mpese mekọ ene ono so wadi nkwase asem pa so oba pemfo utimi twina se ammo fire mpese mekọ kofi be man wonim nyansa so you obi wonim nyansa enka won frensi oba ni phone so nke kasa bi ntemu sa kofi be man no eye jimi no wajimi maame no na wo oboso obetina wo fie bia e kwa da wo so obetina wo na wo fa kwa we so twi oba pemfo ase se oba yi ka se wo de netina ka mu na da nyina da bonti oba wo ne na da enye jimi sem Kofi be man wajimi mi fi se ebe piano ebe twena ma na ba fidie so aba be yi na no nyame Nhyira Kofi ya da sepa enye no nkokura no ye yo enye ne osa akofo obi se ne yire hedwa eno asa akofre se me yire twa ne bo ho no behwe papa se ada wadwini nya adwuma na kwasia wada ne oyire puno ena ade kire nkrofo jimfo ete se wo nyambe tua kapata nyambe tua ka etiefo yesra mo ne se ekọ ba bi na nko ya nam de ache na bibia akonkai prophet Kingsley Chamfi yes ojano ado papa na anwa din anwa she wo wuhia enkwagye wo how bi edaw so wutim se abenedien emene wuni kama fo bi anko kanchire nipa obesrew for the chem government hospital na chi hwa ewo mamponte kwa bremem wo de okaza wo hwe sofo no de bible edi djuma no obiada ebe kirew okọ na bo se no kre se nsuo hye gu aboa bi afra na ponche ne so a ero se nsuo egu ahodo wanantia nante nanso unya nuru baby o se udru afei eno abedu baby o se udru fa number se sia na frɛ no na the prophet Kingsley Chamfi entwetwe nkomo wo bread ho ase papa de setete abayewa wo asofu bia obuade papa wato asa no se keka sika ko anya sole awuratia prof whatever number mo mate wara meka kwa chiri said it na man pointing empa boy course no me pese obabi na urade first bo na oyu ha no amane who's the last confo ebi be ka kire sa aguna no ogina aguna station what is obi ka se hwe so for power man de masa kesika dia ko metia soli wu mu za no nyame adom aja bende akakra enemu enti me flow bibia bra man ponten na wachina ne me bompae wo de o hawo na ada wo so ache yare na da wo so ache bra na fa bra man ponten na urade be fie so abo medical ga jo se enya honhom asem nko a wo de se physical kra na ebia ba bia yenim se nipa betimi abo no ebia wonya nuro enti no de ye enuro na wo se de ma ho no ye wo nipa o munim nuro mu odu a o de boye am medie ne koso a doctor for so beta ya chi te say the bibia say medical doctors and as a health doctors e bibia o mo ho mo boa e na honhom doctors nso o e man ponte de say de we hu free mu anu ayira man ponte government hospital chira mpa bokase no enyi hu free mu kwere bia e cancel ametena se hwe nyamemba na ifiada nso de anopa na e cancel ewiane mpa bokase e de hwe nyankopon ma be se wo se wachina enyi hu free mpa boy mu ba bia o free ba bia no obetimi aba wachina ye no abom aso number is 0243 99 97 96 0243 99 97 96 and 0500 550 222 0500 550 222 and 0556 94 90 87 0556 94
9087 Prophet Kingsley Jemfi Mamponten Government Hospital I want to meet Juma over go fit me that Nyamisha ya da also asipi nyankopon enka ho aha ena yede kasapolo no eseni e kore akwaje apomdi Nsem ewo me maame akosua adu aya abransem adu katawre no wote adankanuro ero no ono ena te edua pampai onam wane nua e frɛ no se maame te yi fa yakosa habi I cannot tell it all. If I had 10,000 tongues, it still wouldn't be enough. Kiti Jamfi Bible no go for International Power Pressure Abo man point government hospital. You media media me the Bible na di dwuma. Me na Nhyira FM Ewiase Mu Nsem amanfo ha amane de ebebare de ebesie nyina ka kira amanfo. E pa no pomasi bi e de menya me ma no. Na da ye efia da kese e pabo kese omo mo ba ye hu de Awurade fa ye so ye. Ba bia me giran e ma so de fia Bible ye nko me send fa so. Se me nyina ma so de fie na me gina ba bi foforo bi na se e video ya enko me sa bonkum so ten. Wow, Sasa hatumi wa opie pe watie amane da so odwuma nkoye obi akekere o ya bo odua susum na awale semaye basa bosum bi si ofie edibunya pa obetimi abafia da bia ukua da bia ye council ye trust ye hwanyankopon ma asane o ma abone fo akekere mo mfinhia bebre Awurade da ntumi so eye adwuma bebre ayaresa ye adwuma adanse sane na homone so dwane fia metome za fo se fia da bia animu enye ho firi mo bra na Awurade be fa me so ye ho senkyere ne asem no obedi ato so no betumi za fro se bra ben ye no obedi to so no yempo ani mu ahwe bra e betumi ahwemu ama wo hunu anopo masibire odwuma no ba bia wo pese odi fa pemnisi no sa fa pemu e bebu ana se mu Awurade be fe so aboa wo ade pam ba bia wo pam no no obi na no ho no pam bie wo do ko ba bia na mfa ho ko ba bi Awurade be fe so aka obabi ba okunu oba na oba ho no wo de okunu anante ama okunu ni mi so bra Awurade be fe so aboa wo e twere yare bia stroke hepatitis HIV yare bia da wo so bia Awurade fe so ye that's yes ame ukwade be counseling ye transi hwe nyame makotojo tukotojwe na efia da empire bokese na Awurade fa so sane nyame ma meto sa so se fia da enye ho mfiri mu eye prophet Kingsley Jemfi Bible no go Awurade de me ye adwuma bra na be so hwe na wo be ye nhira Awurade nhira o wonka ho na me na wo kasa no Awurade nka ho bye bye bo san kase pa He's done so much for me, I cannot tell it all. If I had 10,000 tongues, it still wouldn't be enough. Kiti Jamfi Bible no go for International Power Pressure Abo man point government hospital. You media media me the Bible na di dwuma. Me na Nhyira FM Ewiase Mu Nsem amanfo ha amane de ebebare de ebesie nyina ka kira amanfo. E pa no pomasi bi e de menya me ma no. Na da ye efia da kese e pabo kese omo mo ba ye hu de Awurade fa ye so ye. Ba bia me giran e ma so de fia Bible ye nko me send fa so. Se me nyina ma so de fie na me gina ba bi foforo bi na se e video ya enko me sa bonkum so ten. Wow, Sasa hatumi wa opie pe watie amane da so odwuma nkoye obi akekere o ya bo odua susum na awale semaye basa bosum bi si ofie edibunya pa obetimi abafia da bia ukua da bia ye council ye trust ye hwanyankopon ma asane o ma abone fo akekere mo mfinhia bebre Awurade da ntumi so eye adwuma bebre ayaresa ye adwuma adanse sane na homone so dwane fia metome za fo se fia da bia animu enye ho firi mo bra na Awurade be fa me so ye ho senkyere ne asem no obedi ato so no betumi za fro se bra ben ye no obedi to so no yempo ani mu ahwe bra e betumi ahwemu ama wo hunu anopo masibire odwuma no ba bia wo pese odi fa pemnisi no sa fa pemu e bebu ana se mu Awurade be fe so aboa wo ade pam ba bia wo pam no no obi na no ho no pam bie wo do ko ba bia na mfa ho ko ba bi Awurade be fe so aka obabi ba okunu oba na oba ho no wo de okunu anante ama okunu ni mi wo so bra Awurade be fe so aboa wo e twere yare bia stroke hepatitis HIV yare bia da wo so bia Awurade fe so ye that's yes ame ukwade be counseling ye transi hwe nyame makotojo tukotojwe na efia da empire bokese na Awurade fa so sane nyame ma meto sa so se fia da enye ho mfiri mu eye prophet Kingsley Jemfi Bible no go
awurade de me yɛ adwuma bra na bɛsɔ hwɛ na wobɛyɛ nhyira awurade nhyira wo ɔnka ho na me ne wo kasa no awurade nka ho bye bye bɔsɛn kɛseɛ paa You've done so much for me, I cannot tell it all. If I had 10,000 tongues, it still wouldn't be enough. Tuku na kwama really. Prophet Kiti Jamfi Bible no go for International Power Pressure Board man point government hospital dwumadi media me Bible na di dwuma me na Nhyira FM ye hwehwɛ mu hwɛ amanfo hawo amane de bɛbare de besie nyina ka kyerɛ amanfo ɛpa no pomasi bi ɛde manya me ma no ɛna da ye efia da kɛseɛ ɛmpabɔ kɛseɛ ɔmo mo ba ye hu de Awurade fa yɛ so yɛ baabi a me gyina ɛyɛ masɔre fie a Bible yɛn kɔ me nsa nifa so sɛ me nyina masɔre fie na me gyina baabi foforo bi na sɛ ɛyɛ video yɛ a ɛnkɔ me nsa bonkum so ten wow me nsa nifa so sasa hatumi wa ha obie pɛ wɔgye amaneɛ da no so ɔdwuma nkɔ ye obi akyekyerɛ ya bɔ odua sunsun mu nna awale sɛm ayɛ basa bosom bi si wo fie edi mu nya pa wobɛtumi aba fia da bia ukua da bia yɛ council yɛ trust yɛ hwɛ nyankopɔn ma asane wɔn abɔne fo akyekyerɛ mu mfinhyia bebree awurade da no tumi so ɛyɛ adwuma bebree ayaresa yɛ adwuma adanseɛ sane na ahomɔne nso dwane firi a metumi sɛ afro sɛ fia da bi anim yi ɛnyɛ wo mfiri wo bra na awurade bɛfa me so ayɛ ho nsɛnkyerɛnne asɛm na obi di ato so no metumi sɛ afro sɛ bra bɛyɛ na obi di to so no yɛmfo anim ahwɛ no bra yɛbɛtumi ahwɛ mu ama wohu na no pomasi bi dɛ ɔdwuma no baabi a wopɛ sɛ wɔde fapem no si no saa fapem yɛbɛboa na sɛ mu awurade bɛfɛ so aboa wo ade pam baabi a wopam no no obi na ade no hɔ no ɔpam bie wɔde wɔkɔ baabi a na mfa ho nkɔ baabi awurade bɛfɛ so aka ɔbaa bi ba wo kunu ɔbaa na ɔba hɔ no wɔde wo kunu anante ama wo kunu ani ni wo so awurade bɛfɛ so aboa wo ɛtwerɛ yareɛ bi a stroke hepatitis HIV yareɛ bi a da wo so bi awurade bɛfɛ so yɛ dansie sane ukua da bi yɛ counseling yɛ trans hwɛ nyame ma kotodwe na efia da mpaebɔ kɛseɛ na awurade fɛ so sane nyame ma meto sa sɛ fia da yi enye ho mfiri mu ɛyɛ prophet Kingsley Jamfi Bible no kɔ awurade de me yɛ adwuma bra na bɛsɔ hwɛ na wobɛyɛ nhyira awurade nhyira wo ɔnka ho na me ne wo kasa no awurade nka ho bye bye bɔsɛn kɛseɛ paa You've done so much for me, I cannot tell it all.